Ɛno nti ne yɛbɛto biara na wafa ne saa san sɛ bi a na amma saa na nka nea ɛbɛsi koraa kyɛn wei. 24 after 8 na wɔtwe wei so na yɛdidi nkɔmmɔ kakra ɛfa senior high fo a ɛnɛ yi wɔbɛte na yɛse wei de tuo ahyɛ ne ho akɔ sukuu mu. Afe wei nko a, Salaga Senior High, February mu hɔ, akora baako ɔde tuo hyɛ ne ho kɔ sukuu mu. Basabasa kakra si yɛ na akora yi akɔ akɔtwe tuo. Sɛ wɔbɛkae a, Adventist Senior High ɛwɔ Kumase Bantama. Ɛno nso so ɔse ne papa tuo magazine one ne bi kɔto yɛ a abayewa ɛnɛ wɔ UK yi ɛhete n'ani. Ɛno nso wɔ hɔ na foforɔ koraa ɛyɛ Okes, 16 years, akwadaa a ɔwɔ form 2. Ɛno nso so sukuufoɔ yi, authorities anaa school no ɛbɔ search, ɔmo kɔkɔ hu yi a akora yi ne desk ase etuo ɛna ɛhyɛ hɔ yi. Nti nea ɛkɔ so no ɛne enyan n'ano nkyɛ. Headmistress bi koraa de ba bɛtu dwa sɛ ɛnkyɛ senior high sese boys no tramol, red, wii ɛne nea ɛkekakeka ho, control no ayɛ den. Nti ɔsrɛ awofoɔ, nananom, opinion leaders sɛ obiara mfa ne ho ngyim na nkora yi yɛnyɛ ɔmo kasakyerɛ ano ɔden o. Ɛno nti ma yɛnni nkɔmmɔ mi sɛ ɔsɛ agyema yɛ social commentator, ɔwɔ ahoma no so. Ɔno deɛ wakyerɛ adeɛ akyɛ na wayɛ adwuma wɔ education office so so akyɛ, nti ne yɛka deɛ onimu yie paa. Yɛnkɔ na yɛne ne ni ho nkɔmmɔ kakra. Seesei nea ɛkɔ no, woyɛ awofoɔ a anaa ɔwofoɔ a wonni asomdwoeɛ, teacher ni nni asomdwoeɛ, akwaraa no sɛ ɔwɔ sukuu mu na ɔma kwan ba a pɔtam hɔ nso so asomdwoeɛ ni hɔ, san sɛ ɔstart saa red red wii ne tramo a akɔfa asɛm bebree aba. Ebi mu koraa nkwaraa nketewa, cocaine na cocaine deɛ wɔhyɛ ase na ade bi ka wɔn ano deɛ a na ɛsɛ asɛm no aboro so because ne bɔɔ den, nti gye sɛ ɔkɔbɔ korɔ no na ɔde atotɔ saa nneɛma nyinaa. Akwaraa ɔkɔ sukuu afei etuo a ɛno nso wɔde hyɛ wɔn ho kɔ sukuu mu na ɛyɛ dɛn koraa na akwaraa yi sɛ mede tuo kɔ sukuu deɛn na wɔde kɔyɛ adan akwansi sukuu mu hɔ ana? Nso sɛ good morning. Good morning, adwuma. Mpakyɛ, wɔn ho te sɛ anɔpɛ yi? 90.7 Nyame adom ne mo FM. mpaebɔ, yɛ ho yɛ, na mo nso? Yɛn nso adom, yɛn ho yɛ. Yɛda ɔbɔ ade ase. Nkɔmmɔ yi a am sɛ ayi afei deɛ di kan koraa no yɛ etuo gun ahorow a nkɔla yi de kɔ sukuu mu. Salaga ebi asi Kumase, Kumase hɔ a mmienu, because baako na esi April no ɛyɛ SDA sukuu yi mu, ɛna Okes ɔsɛ You have no call credits in your M. Ɔsɛ Twitwi Senior High nso so ebi asi. Ok, yɛnhwɛ na yɛnya mesɛ ɔsɛ Agyeman bie mu na yɛne no nkɔ nkɔntoa nkɔmmɔ yi so. Ɛyɛ awerɛhosɛm, ɛyɛ awerɛhosɛm. Ɛno nti ɛdeɛn na ɔwofoɔ, ɛdeɛn na security agents anaasɛ security service fo ɛyɛ? Ɔsɛ twitwi deɛ yi ɔmo ɛkye no, nanso yɛkye no a ɛkɔ akɔsi sɛn? Yɛkye no a ɛbɛkɔ akɔsi sɛn? Nti yɛn nyinaa yɛadwene ho deɛ ɛyɛ nkakra nkakra o. Mekae sɛ Central Region hɔ baabi, ɛno nso so. School no, ɛno mpo de akyɛ bɛyɛ some years back, 15 years ago, ɛna school no wɔn ahu ne esi yɛ headmaster no, headmistress no ɛsɛ wɔn mmɔ search. Ntɔkwa na esi yɛ kakra wɔ hɔ. Ɔno wɔn kɔ bɔ search ɛbɛyɛ 15 years ago ni o. Ɛno no wɔn kɔ kɔ hunu akwadaa baako a ne bag mu na etuo hyɛ mu. Ɛno koraa de akyɛ. Nti asɛm a yɛreka yi, ɛwɔ yɛn hwena no ha yi a, ebɛtumi ama sɛ yɛn schools yi a ɛwɔ yɛn nkoransa yi akora no, search ne yɛn hyɛ aseɛ mmɔɔyɛ. Ebi mu ɛwɔ tuo hyehyɛ wɔn bag mu na yɛadwen kɔɔ so. Emu wii ne tramɔɔ ne red a nkwadaa nketewa a yɛde wakɔ school wɔn nom. Mesɛ sɛ ma yɛnsan ma wakɔ aba biom na ayɛ ahoma no. Ayi, wo deɛ, wakyerɛ adeɛ, wagyina classroom mu akyerɛ adeɛ pɛn, wayɛ adwuma wɔ education office pɛn. Yɛka nkwadaa a yɛne wɔn ɛtena anaasɛ yɛnim sukuufoɔ a yɛnim wɔn deɛ a, wonim bebree ɛwɔ yɛn Ghana ha ne Nkoransa ha. Nea ɛresie yi, ɛyɛ den a? Yo, adwuma, mɛda wo ase na makyia wo ne watiefoɔ nyinaa. Wakwanya nkwa anɔpɛ yi wode ama me sɛ yɛni nkɔmmɔ mfa ɛnɛ etuo wɔ ha, adeɛ kye etuo wɔ sukuu wei mu, ne nsɛm ahodoɔ a ɛkɔ so. 90.7 FM. Mu na mɛfa akɔnya yi so na makyia nananom, na makyia ɔne watena nkonnwa nyinaa, na makyia wɔtiefoɔ nso ne wapamfoɔ a ne wɔn ɛyɛ adwuma nyinaa. Adwuma, theories bebree kyerɛ sɛ kɔ sɛ wokɔ Bible no mu koraa no a, yɛse yɛyɛ Adam asefoɔ. Ɛsiane sɛ yɛyɛ Adam asefoɔ nti, bɔne yɛ deɛ bɛn ɛbata yɛn ho. Na ɛnyɛ ɔnwanwa sɛ Nyankopɔn bɔ adeɛ no, ɛne Hawa wɔwo Kain na wɔbɛwo Abel kaa ho, na nka wɔyɛ nnipa nnan pɛ na na ɛte asase so saa berɛ no. Ɛbaa ne sɛn na Kain ɛtumi kɔfa abaa? Hwan na kyerɛ ne sɛ wode abaa koraa kɔbɔ onipa a wobɛwu, a wɔde abaa bɔɔ ne nua ankasa Abel ɛko no? Enti wei nyinaa gye adanseɛ sɛ naturally nnipa yɛ nipa bɔne, abɔnefoɔ. Ɛtoa mu bɛduru baabi ma Nyankopɔn koraa kaa sɛ afei koraa deɛ wɔne ne ho sɛ ɔbɔɔ nipa. Ɛberɛ a ne nipa ɛredɔɔso no, ɔsɛ bɔne hyɛ aseɛ sɛ ɛredɔɔso. Enti Nyankopɔn kaa n'akoma mu sɛ wɔne ne ho sɛ ɔbɔɔ deɛ bɛn nipa. So wɔnom nyinaa, quotations wei a ɛwɔ Bible mu nyinaa kyerɛ sɛ naturally nipa yɛ debɔnyɛni, because obiara nkyerɛ nipa sɛnea wɔnyɛ bɔne. Nso bɔne hyɛ aseɛ ne nipa bɛyɛ deɛ bɛn ɛbɛtenae etu anammɔn. Ɛduru baabi koraa ma Nyame abufuhyeɛ nti no, ɔde nsuyiri ɛpepaa nipa na ɛwɔ asase so nyinaa ɛma ne kɔkaa Adam, yɛka no sɛ Noa ɛne n'asefoɔ. Na nka yɛsusu sɛ ɛbɛsɔ hɔ a, ansɔ hɔ a, ɛma kuro bi ɛde yɛka ne sɛ Sodom ne Gomorrah. Ɛhɔ nso bɔne kɔɔ so ma Nyame de gya bɛyɛ dɛn ɛbɛhyee kuro ne mufoɔ nyinaa. Kuro kɛseɛ mmienu a yɛte na ne nsɛsoɔ bɛyɛ sɛ yɛmfa ne sɛ Kumase ne Nkran a na ɛbɔ ho na yɛ twin city. Nyame de gya si wɔ mu nyinaa so, still a bɔne no ɛto anyɛdeɛ bɛyi ɛntwa. Ɛna yɛato mu abɛduru ɛnɛ yɛn nso yɛ yi so. Adwuma, yɛn nyini no, mesɛ me ne me nana baa ne tenaeɛ, nanso ɛɛden paa sɛ sɛbe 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 kakra de wɔ nka yɛbɛtumi, wobɛtumi abie w'ano koraa de akyia obi a ɔbɛ wobɛn no koraa kakra. Yɛmfa no sɛ wadi mfeɛ bɛyɛ sɛ 10 a, nka ɛɛden sɛ wobɛtumi adidi obi a ɔwɔ mfeɛ bɛyɛ sɛ 15 atɛm. Ɛnso ɛnɛ sɛbe obi wɔ mfeɛ 10 koraa a, wɔdi aberewa atɛm, wɔdi akɔkora atɛm a, ɛmfa ne ho. 90.7 Na kane no FM. na adeɛ a na ɛboa kakra paa ne sɛ ɛyɛ mission schools no nyinaa no, sɛ woankɔ asɔre Kwasiada, meme na mekɔ Presby school, nti mede Presby bɛyɛ mfato ho, sɛ woankɔ Presby asɔre paa, yɛfrɛ no Sunday school no, Kwasiada no na adeɛ kye na wobɛ school mu a, ɛneɛ wankasa woba a, agye sɛ ɔhyɛ ntaadeɛ bɛyɛ sɛ wɔ ha wɔ. Ebi bɛkɔ wo wedeɛ mu ankasa. Ɛna sɛbe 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 yɛkɔ asɔre no nso a, na nkyerɛkyerɛ no de hu bi hyɛ yɛn mu sɛ, sɛ woyɛ nipa na woamfa Nyankopɔn asɛm anyɛ adwuma, woyɛ bɔne wei, woyɛ bɔne wei, woyɛ bɔne wei a, egya na ɛbɛyɛ deɛ bɛn? Ɛbɛhye wo. Na nneɛma a abobɔ so ama saa bɔne yi, abɔnefosɛm yi kɔ so no, adwuma ɛyɛ bebree. Okay. One, society in general no, yɛafeeli. Yɛafeeli in the sense sɛ, ɛɛ yɛn ankasa mpo yɛamammerɛ ne yɛamanneɛ bi a na yɛyɛ a na ɛbɔ nnipa hu. Ɛ adwuma bɛ wo wo ɛgye ɛ ɛgye ne motia book. Yeah. Sɛ yɛkan book no kyerɛ wo a, woyɛ akwadaa a, sɛ woretu anammɔn bi anaa worekɔ nwura mu baabi a, ɛbɛbɔ wo hu because wosuro sɛ woanhwɛ yie motia bɛyɛ deɛ bɛn? Ɛbɛkɔ akɔfa wo. Wote aseɛ? Ɛɛ na yɛto anansesɛm bi kyerɛ yɛte saman tentene. Enti sɛ worepia anadwo na sɛ panin bi anka ho, wosuro sɛ woanhwɛ yie a wokɔ na woreba a, Saman tenten bi ba abɛyɛ deɛ bɛn? Ɛba abɛkye wo akɔ. Weinom nyinaa yɛ nneɛma a na yɛn nananom anaa yɛn maamenom de fa so kyerɛkyerɛ yɛn nkakra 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 nkakra. Ɛnnɛ ne nyinaa yɛgyae ne nyinaa mu agu hɔ because yɛwɔ civilization. Yɛwɔ 21st century. Yɛ, yɛwɔ Gen Z eh, period. Yɛn Enti nyinaa obiara yɛretie tumi yɛ nea Sompa. ɔpɛ biara. Ɛno na adidi mu kakra nkakra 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 ama ɛnnɛ yɛakɔduru baabi a yɛaduru. Na nka ɛbaa ne sɛ yɛnoaa ne sɛ n'amene. Fa akwadaa a yɛde wo kɔto sukuu mu, wotumi fa tuo hyɛ wo ho, de tuo no hyɛ wo baage mu, sɛ ɛyɛ wo papa deɛ oo, sɛ ɛyɛ hwan deɛ oo, de kɔ sukuu mu, obi a wokɔsua adeɛ. Sɛbe ɛhɔ yɛn, yɛnkyerɛ kwan a yɛfa so to tuo. Yɛnkyerɛ ako wɔ hɔ, enti nka wode tuo no kura kɔ akɔyɛ dɛn? Nso seesei ɛno mu na yɛabɛduru yi. Na sɛnea Bible nso aka sɛ mmerɛ no rebɛwie duru a, sɛbe mmɔfra a wɔn asoɔden bɛba no, sɛ ɛno mu na yɛwɔ deɛ a, me that is my belief. Okay. Which means sɛ ɛneɛ ɛtuo nsɛ saa abɔnefosɛm anaa nneɛma a yɛrehu yi, sɛ yɛ yɛamfa yɛn nan kura nsi fam ansosɔ ano nkakra nkakra a, Adwuma, ebeduru baabi no, ɛbɛgye nsamu koraa. Ɛbɛgye nsamu 90.7 koraa. FM. Na sɛnea maka no, nnipa yɛ naturally wicked no, sɛbe nneɛma bi wɔ hɔ nso a ayɛ suatra na ama yɛaduru baabi a yɛadu. Okay. Suatra wɔ ho. Suatra ka ho. Suatra ka ho. Na Ɛna na meka sɛ na na society aha adwuma. Ɛɛ na meka sɛ tuo wode tuo kɔ sukuu deɛ ne suatra ne sɛn anaa wɔn ahu sɛ aburokyire no ɛɛ bi mu tumi bɔ tuo wɔ classroom no ɛɛ mekae sɛ America akwadaa bi a ɔde tuo bɔɔ no headmaster ana ne anaa ne teacher ɛno ɛno Saa anaa. pɛpɛɛ adwuma saa pɛpɛɛpɛ wosɛ nkwadaa no bi wɔ hɔ a Sɛnea yɛwo wɔn no, they are curious. Adeɛ a adeɛ bi a ɔbɛhu biara no, ɛɛ anaasɛ ɔsɛ ɔsɛ wobɛhu sɛ ɔne ne tete a akwadaa no ne nkwadaa berɛ mu nyinaa wɔbɛbisabisa wo question bebree da na wei yɛde yɛ dɛn da wei yɛyɛ yɛyɛ dɛn ne wohu saa akwadaa no a mmɔne nkɔ ne ho sɛ woama w'ani ankɔ ne ho a ebia na ɛnyɛ papa nko ara na sɛbe Wɔbɛ exhibit ɛberɛ a wɔrenyini no, na bɔne abɛyɛ deɛ bɛn? Abɛfrɛ. Bɔne no bɛfrɛ mu a, wanhwɛ yie a na ɛno no akɔ akɔfa asɛm kɛseɛ ayɛ deɛ bɛn? Aba. Nti akwadaa a wɔpɛ question bisa bebree no, wo sɛ wɔstate 5 years saa ɛba no a, ɛwɔ sɛ wɔrenyini no wɔn ani yɛ deɛ bɛn? Ɛkɔ no ho. Mm. Na, na, eh, yɛmfa no sɛ, eh, sisei ɔde tuo akɔ sukuu mu. Ɛyɛ dɛn na onyaa tuo no koraa? Tuo no, ɛyɛ dɛn na onyaeɛ? Sɛ papa no wakɔfa tuo de aba aba fie a, sɛ nsɛ sɛ tuo deɛ yɛde tototo baabi basaa o. Nti awofoɔ no nso so. Awofoɔ no bebree borɔfo no yɛaka sɛ they are shedding their responsibility. Wɔn asɛdeɛ paa a ɛwɔ sɛ wɔyɛ as awofoɔ no ɛnɛ bebree nyɛ. Sɛbe kane no na yɛse di mpaeɛ sen ahonya. Nso ɛnnɛ saa ɛbɛ no nnipa bebree agya abuo. Daabi, yɛagya abuo koraa. Yɛagya abuo koraa, yɛmmu biom. Nti seesei deɛ wowɔ sika a ɛna awo adeɛ nyinaa. Nti papa no ne maame no ebi ebi koraa bɛyɛ 4 o'clock no wɔn asɔre a wɔde wɔn ti yɛ deɛ bɛn ɛretwe mu. Wɔn bɛba no na adeɛ ayɛ deɛ bɛn? Asa. Akwadaa no nko ara wɔ fie a Nti akwadaa no nyini nyinaa wɔne saa maybe a maid koraa no yɛbɛsesa maid ɛɛ mfeɛ 2 biara maid foforɔ bɛyɛ deɛ bɛn ɛbɛba. Nti parental care ankasa no akwadaa no ɛnyɛ bi. Wɔne maidfoɔ na atena saa. Ɛna ɛsiane sɛ akwadaa no nso yɛ very curious nti so. 90.7 FM. Ɔkɔhu biribi a ɛte saa. Na adeɛ wei koraa no sɛ mahu sɛ TV so akwadaa bi de ɛde bi kɔɔ sukuu ɛwɔ America anaa mehu sɛ na ebi kuta papa bi wɔ phone bi mu yɛde yɛ dɛn wobɛhu sɛ na ɔde ahyɛ ne ho na ɔde kɔ sukuu. Ɔno nso kɔ akɔtɔ ahwɛ ɛte sɛn. Nti ɛmfa ho ne mfe a wɔdi wɔwɔ P5 koraa obɛtumi de tuo no ahyɛ ne ho bebree asisi a yɛante bebree asisi na nanse yɛn adeɛ yɛ bɛɛ deɛ ɛsiane sɛ nnɛ no nsɛmtwerɛ adwumafoɔ no nso moayɛ very alert no nti na asɛm bi a na yɛte no bebree di kan asisi. Me wɔ training college, me classmate baako na ne papa yɛ sogyani na ɔbɛ sukuu a wɔde ne papa sogya ataadeɛ ɛne tuo ɛhyɛ ne ho ba. Sompa FM. Ɔde uniform no bi ba. Wɔde tuo ne papa sogya ataadeɛ wɔhyɛ ɛsoro ne fam no nyinaa na baabi a etuo ne bɔ no wɔde saa ataadeɛ no aba na pistol ne hyɛ mu a ɔde ba training college. Serious. Ɛne sɛ nyɛ n'asɛm. Mese nyɛ n'asɛm. Ɛnyɛ n'asɛm. Nti ɛwɔ hɔ dadadada na meka sɛ nnɛ ɛsiane sɛ nsɛmtwerɛ adwuma no adɔɔso na mo nso moayɛ very alert a da biara no mopɛ nsɛm a ɛho no nti ɛna ama nnɛ wei ne piepie ɛhyɛ ase ayɛ deɛ bɛ asɛ a efie bi wɔ efie bi wɔ hɔ a kyerɛ sɛ totally negligence awofoɔ no ɛmfa hwee ho wɔn toto nneɛma gyegye mu ɛna ama nkwadaa no nso sɛbi wɔn take that opportunity no ɛde yɛ nea wɔn yɛ na nka wobɛsua adeɛ wɔ sukuu mu a wode tuo paa ba abɛyɛ dɛ ɛna sɛbi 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 yɛfrɛ biribi show off. Oh, ɔne ne nam papa nam papa koro wo tuo ne papa wo tuo ɔmo sɛ woboa wo papa ne tuo ɔso sɛ wode de ba abɛkyerɛ mo ampa ɛkwan bi a wɔn sɛ ne papa no wɔ tuo no nko adeɛ ɛkwan bi a ɔbɛfa so ɔde bɛba sukuu mu hɔ bi ɔde bɛba. Ɔde bɛba ya. Eti bisa sɛ ɛnyɛ nwanwa sɛ yɛn nkoransa schools a ɛwɔ atwa yɛn nkoransa ahyia schools a ɛwɔ kuro yi mu yi ebi mu nso wowɔ tuo hyehyɛhyɛ wɔn bag mu meboa. Hello. Obiara no ebi wɔ hɔ o ho na yɛnyɛ deɛ bɛyi yɛnhu yɛ sɛ mmerɛ bi atwa mu na yɛ sekan wɔ ɛne yɛde Jesus wɔ nkɔɔfoɔ. Saa nkɔmmɔ no sɛ wɔn sɛ yɛgye adi sɛ sɛ yɛ advance o. Isa abɛduru tuo. Abɛduru tuo. Mmerɛ bi kora yɛhyɛ aseɛ wɔ mmaayɛ a na wɔn nyem wɔn nyinsɛn ɛyi teenage pregnancy ɛna didi mu ara na ebɛduru sɛ afei deɛ mmaayɛ ne binom kyita wɔn ne mmeranteɛ ne binom kyita kakra nkakra nkakra yɛkɔ yɛn anim kakra nkakra. Mmerɛ bi atwa mu last year koraa sɛ sekan wɔ schools bebree wɔ hɔ a ne yɛwɔ nkɔɔfoɔ sekan ɛnɛ deɛ abɛduru tuo. Eti adwuma society in general no sɛ yɛamfa yɛn nan nsi fam a woahwɛ yi a yɛbɛdi ɔman ha no. Na nti obiara wɔ role to play. Aha aha obiara wɔ role to play ɛhɔ no na nka bɛbɛba no sɛ awofoɔ me deɛ sometimes no yɛ na awofoɔ no titiri na megyina wɔn so because akwaraa no ɛmɛduru senior high no deɛ na ɛyi kame ayɛ sɛ mesɔ sɛ wahu biribiara awie o. Wahu biribiara awie that time na wanyina awie. Nti yɛn awofoɔ no sɛ yɛntumi amplay yɛ wuro yie as awofoɔ a yɛn mma no a yɛwo wɔn mma no a ɛba no deɛ wɔn bɛgye yɛn nsam. Ebinom de kɔhyɛ nnura a sɛbe yɛ maame nom anaa yɛ yere nom nyim a yɛde wɔ nkwadaa no. Kɔsɛ na akwadaa biara yɛ stubborn sɛ wɔn handle ne yie a wɔnyina ɔbɛyɛ stubborn. Wɔn handle ne yie ɔbɛyɛ stubborn nti awofoɔ no ma yɛn ni nkɔ sɛbe sɛbe kakra sɛ yɛn mma no ho. Ɛna mɛsrɛ nso sɛ kuro biara nso a secondary school wɔ mu biara no sɛbe mpanimfoɔ opinion leaders nso sɛ ɔgyapadeɛ wɔ soro no ɛnɛ wɔn nso agya ɛka sɛ wɔbɛte sɛ ne sɔfo pirikyi no ɔka sɛ sɛ ɔgyapadeɛ wɔ soro a na n'asɔre no wɔ sukuu dɛm a wɔte bench so. Na ɔwɔ konka baako pɛ. Ebi koraa ɔnni konka, ɔbɔ kris nko ara. The moment a ɔbɛsi asɔredan a ɔbɛnya instrument no, saa ɔgye ɔgya ɔgyapadeɛ wɔ soro no, na hɔ na ɛ ɛ akorɔmfoɔ ntumi nkɔ na wɔgyae ka. Because sɔfo no nso ɛreporo adan, wɔretɔ cars ahodoɔ, wɔreyɛ businesses, nti ɔno nso bɛgyae saa quotation no ka. Yɛbɛsrɛ asɔfo no, yɛbɛsrɛ asɔfo no, yɛse die mpa wɔ hɔ yi, ɛyɛ sene ahonya. Nti sɛbe sika no kakra no a wɔanya no, wɔn ma no nso wɔ a na wɔn ma welfare, the welfare of wɔn members no ho nhia wɔn. Tampa sɛ sɛ heaven no wɔ hɔ na wɔn tete ɛ asɔrema no de wɔn akɔde a, wɔn ma no wɔn no nyɛ the prime yɛka no sɛ importance of wɔn preachings na wɔn yɛ no nyinaa. Na wɔn ma sikasɛm no nkɔ fam kakra. Because sɛ so nya wiase nneɛma nyinaa na wɔde wo kra 90.7 ɛfa FM. so fie ni so. Eti asɔrema no a wɔtete wɔn de wɔn akɔ heaven no, ese wɔn nyinaa ɛsɛn, wɔn nyinaa di nsɛm, wɔn nyinaa poro, nti wɔn na ade ne kɔ. Afei Nti asɔfo no nso wɔn wura a wɔn bɛpire. Ɛna yɛbɛsrɛ nso sɛ aban no nso, aban no, sɛbi sɛbi sɛbi, ɛbɛboro bebree wɔ hɔ a wɔn ho ɔden. Ɛna wobɛkɔ schools bebree wɔ hɔ no, securityfoɔ koraa ni hɔ, watchmanfoɔ ni hɔ. Nti nkwadaa no, wopɛ biara na wɔn yɛ akwadaa wɔnkɔ prep a, wobɛhu na akwadaa no nenam abɔntene. Schools bebree wɔ hɔ a wɔn ni security personnel. Nea wɔn wɔ bi no nso a, nkɔkora bi a sɛbi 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 wɔn akɔ pension dadaada, ebi wɔ kɔ 70 years. Wɔn aberanteɛ no ɔfa akwadaa a wɔwɔ 70 years ho bɛ. Wɔn akwadaa a wɔkɔka n'asɛm kɔ ɔbɛ pia no koraa to asene baabi. Eti nka aban no nso mmoa na wɔmfa security personnel emu schools ne mu ase no sɛ school biara koraa wɔ 10 anɔpa day time no, wɔn wɔ security foɔ five, eduru anwummerɛ nso wɔn wɔ five a wɔn bɛtumi amonitor nkwadaa no from time to time. Wɔn kɔ wɔn ne senior house master anaa senior house mistress, wɔn kɔ dormitories na wɔn kɔ bɔ search a, nka saa nneɛma wɔ nyinaa nso ɛto obi twa. Ɛna schools no nso, wɔn roll out mmara, akwadaa bi a ɛbɛ school a, sɛ wo accept admission sɛ wɔba mi school a, yɛbɛbɔ total search ɛwɔ gate ansa na wɔawura mu, anaa baabi a wɔsɛ yɛhwɛ wo nneɛma bi yɛbɛhwehwɛ ansa na wɔawura mu. Wokɔ exit na wɔba a, yɛbɛbɔ saa search no. From time to time yɛbɛkɔ dormitory akɔbɔ search no. De wobɛfa so koraa no, ɛnso wokɔ sɛ woakɔhu sika na atuo koraa no, wontumi mmɔ no aba, wonyɛ no hwee gye sɛ polisifoɔ bɛfa no ne adeɛ a. Nti ɛno nso so nyinaa ka ho. Nti akwadaa no ɔba sukuu no, ɛhyɛ ne tirim sɛ wontumi nyɛ no hwee, wontumi mmɔ no aba, wontumi nyɛ no hwee. Nti no ɔno no koraa no, wɔdi nkan wɔn mu tikyafoɔ no biara na ɛhyɛ n'adwene mu na ɔde aba dada. Nti aman no so suro no a ɛnni sukuu no mu hɔ no, ɛno nso ka ho o. Adwuma ɛyɛ nokorɛ paa, na abaabɔ no deɛ, ɛyɛ topic a me in particular, I've been a victim of a teacher a wɔbɔɔ me abaa bi ma ɛda no nka meyɛ abɔdam. 90.7 FM. Eti abaabɔ deɛ, ɛwɔ mɔɔte yɛntumi nkasɛ nka yɛntwa mu totally, nanso abaabɔ no adwumaduru baabi a teachers ne bi wɔ hɔ a, sɛbi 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 kafrakyɛ, duru baabi a wɔn de wɔn frustrations nyinaa na ɛbɔ aba, ɛbɔ aba. Ɛkae sɛ JHS mem RC titani bi, madam na ɔpa abaabɔ papapapapapa. Wɔbɔ abaa na abaa no bi wayɛ na abaayewa a ogyina ne bɛɛ sɛ nea etie yɛ ɔmo to no wɔ ɛyi yɛ Ah, baatena bi na abaa no kɔ wura n'ani akyi ne mogya efu sensensensɛn na obi adwane. Adwuma, it took me ɛna metumi ɛyɛ nkakra nkakra, me gather vim ɛne boldness, ɛna mesɔ abaa no mu yɛ ne kakra nkakra nkakra twee a eyi firi hɔ a yɛde no kɔɔ hospital. Sompa Eti FM. abaabɔ deɛ, ɛnka sɛbi sɛbi sɛbi, me deɛ me prescribe no ɛ ɛ se na emom no, na emom yɛwɔ other ways. Akwadaa no de tuo etuo bi te anaa sekan ɛbɛ school ma akwadaa no wɔ 16 years, anka mɛsɛ sɛ yɛnyɛ mmara, apolisifoɔ abɛfa no, ebetumi kura nka 3 years wɔnkɔ school no wɔ ɛyi hɔ, prison hɔ, na wɔntwerɛ ne exam to obi a yɛnya no kwan ma no nkɔ fie. So wɔ 18 years a ɛɛ sɛ adult na sɛ ɔbɛkɔ akɔdɛm koraa no, akɔdɛm yɛyɛ baako, mmienu, mmiɛnsa a mesi ɛmfiri hɔ koraa no a, ɛtɔ bɛyɛ deɛ bɛn. Ɛbɛte. Okay, mate. Mi sɛ ɔsan adwuma anɔpɛ yi, Sompa FM, yɛda ase paa ne wadwenkyerɛ. Alright. Woretie Sompa 90.7 FM. Okay, Sompa 90.7 FM akasema no du na nɔnkron abɔ. Eh, na nka yɛhwɛ anim sɛ yɛne Yaw Unity ɛbɛkasa nanso so ɔsɛ ɔkɔduru New Market na ɔne unions no bi no ɛdidi nkɔmmɔ off air no, ɔmo kyɛ sɛ ɔmo akɔ meeting a ɔmo kyɛ sɛ ɔmo hold on for now kakra, kasa no deɛ ma ɔmo ɛnkasa, na sɛ Saturday no ɔmo yɛ ntotoeɛ nyinaa wie a, na afei ɔmo atumi aba abɛkasa. But so far no, off air no, odidi nkɔmmɔ kakra kakra ne adeɛ na ebi mo kyerɛ sɛ ɛbɛboa, ebi mo nso so kyerɛ sɛ fuel no ɛma fam bebree saa na 15% no ɛha adwene kakra. At least sɛ nka yɛbɛyɛ 8, 6%, 9% na 15 deɛ, fuel no wɔn hunu sɛ aba fam paa. Ɛnyɛ saa o, wɔn kyerɛ sɛ ɛnyɛ sɛ aba fam saa bebree saa, ti 15% no asɛ ano ɔhye. Nti yɛhwɛ anim sɛ Saturday 90.7 saa FM. Nhyehyɛ yi anaa neɛ GPRTU fo aka yi sɛ ɛbɛba mu anaa ɛmma mu. In fact, unions no koraa dodoɔ no ara no ɛngye nto mu, but so far deɛ, GPRTU na aba abayɛ saa announcement no. Unions a ɛwɔ Ghana ha dɔɔso, but GPRTU foɔ ɛna ɛde wɔn deɛ aba. Nti ne nyinaa mu no, yɛbɛtwɛn Saturday sɛ unions aka no ɛbɛ support GPRTU anaa wɔn bɛgye ato mu no. Yɛhwɛ saa nkɔmɔ no a ɛbɛba so no. Ɛno nti na kyerɛ sɛ ɛno nso so ho asɛm ɛno no. Brother aba na ɛbɔ nɔnkoro nso a yɛne mpanimfoɔ no bi no bɛdidi nkɔmmɔ kakra. Nyankopɔn yɛ adom a, JUSEC foɔ anya 50 years. Nti dwumadie no bɛba so. Nkoransa M/A JHS ɔmanya 50 years, nti nɔnkron pɛpɛpɛ mpanimfoɔ no bɛba na yɛne wɔn so adididi nkɔmmɔ kakra. Brother, ayi na yɛne mi sɛ ɔsɛ Agyeman ɛredi nkɔmmɔ ɛfa nkɔla yi a sese adeɛ bɛkyi bɛsɛn bi etuo na yɛbɔ search a na ɛwɔ sukuu no mu ne ade ade. Menim kakra a wobɛka ɛde afa saa asɛm yi ho. I think sɛ adwuma yɛbɛkyia atiefoɔ, nananom atena nkonnwa, asɔfoɔ ne kuro yi mpanimfoɔ ne obi bia wɔtie na nɔpɛ fan clubfoɔ nyinaa akyia wɔn. I believe sɛ these things are not new, just as I say, the platform wɔ hɔ nom a nneɛma si a wotumi ɛma ne da adi ma nipa bebree na ate, which is the social media. Na afei so nipa na dɔɔso, nti first no ne new and ɛhɔ koraa na ne ndɔɔso a, ɛnɛ deɛ ɛbɛdɔɔso, but ɛnyɛ new. Yɛyɛ wɔ school no na yɛwɔ seniors a na wɔn kuta weapons a na yɛ deadly weapons. Yɛn nyinaa yɛ Kɔ tie ɛsɛ. Sompa. Some of them were welding guns, etuo, but na obi ntumi nyɛ wɔn hwee because na wɔn wɔ fam tara. I'm talking about SS. Nti what we need to do, sɛ the man ne kan no, me take cue from ne yɛn sɛ one, yɛhia security a wɔn bɛ sɛkye nkɔlaa no. Security a ɛwɔ school hɔ no, ɛmu mmerɛ. Ɛnɛ yi obiara tumi wurawura hɔ sɛ wokɔ ayi a awia koro, obiara tumi kɔ kɔsrɛ obi. Yɛ those days a ɛwɔ school no, month ɛna na obi bɛtumi aba abɛsrɛ wo baa na obutu so wɔpie no wɔkɔba school kora. Especially yɛ school yɛ wɔ wɔ yɛ Nkoransa Why ne them yɛ pɔtɛm ha yi ah. Why the people pass there to go to their house? Ah, sɛ ɔkɔ Sectec a, Ah. ɔn sɛ ɛyi school bi wɔ hɔ, JHS, ɔmo JHS Ɔkatakyie senior high, Ɔkatakyie junior high no, ɛkwan da Sectec hɔ bɛfa Ɔkatakyie hɔ, epie abɔnten ekosi ɛyi Brɛman hɔ o. Kwan da hɔ firi Ah, yɛn yɛnsi kwan no. Yɛnsi kwan, ɛyɛ ɛda hɔ. 90.7 FM. Nti ate sɛ security no ɔwɔ school na ankasa mu no nya adeɛ boa ɛna to adwuma. Nana papa bi kasa na ɔka sɛ flood yi a yɛreka ne ayi ayi ne decongestion ne ade ade, sometimes they are ne yɛhia gidigidi no, sometimes we need the education. Obi bɛka sɛ wɔn nim ne wiase wɔn na obi nim biribi ɔn nim, but yɛ ana sometimes no ɔn sɛ kasa koraa na obi akasa o, but obi tumi kasa wie na gyina sɛ ah, akɔ yɛ akasa, akɔ anim kasa. Akɔyɛ kasa nyansa. Akɔ kasa nyansa wɔ mu, you understand? So men know, but yɛ a na wɔn pɛ wɔn na nipa nim baa wɔn pɛ wɔn bɛkasa kasa ahan, okay, bere nana ka nana ɔwɔ ahene nso ɔbɛkasa ahan saa de yɛ adwuma yi sɛ onim baatumi kɔ workshop bi tumi ba na wahɛ ase yɛ adjustment. Nti Education, sɛdeɛ papa yi yɛ yi, education, kasakyerɛ, counseling session ɛwɔ schools no nyinaa no, ma yɛmfa no light. Yɛ Ghana no, yɛ haw nyinaa ne sɛ, nneɛma a ɛhia no yɛ light ma yɛ. Sɛ yɛka counseling koraa, what is counseling? Yɛpɛ wɔbɛnya nka yɛdeɛ mmaa ne adeade, but mpanimfoɔ so wopam wo ho fu a, woto ne barima, nyɛ berɛ bia na ɛyɛ gidigidi. Sɛ wate ase. Two, awofoɔ so ato wɔn mma agyegye mu in recent times. Deɛ ɛyɛ ne yɛ sɛ, ɔno ne sɛ obiara de sika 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 sika, because obiara sɛ sɛ wonni sika a, ɛyi akwa yi nnwuma wɔ so wo ti te sɛ odwan ti, yɛ sɛ nneɛma nkɔ yie ma wo. Nti obiara yɛ sika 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 sika, nti n'adwene ne sɛ ɔma ne ba ne sika wie a, wayɛ the best of it. It's not true. Ɛnɛ wo tim na yɛ ɔbɔ ɔwɔ ɛwɔfo a, ɛnyɛ nokorɛ. Ewiase na ɛma pressure na you think say everything is about money. Everything is not about money. Nyɛ saa, wobɛwie no, wobɛma ne sika, wobɛkɔ school, but biribi bɛtumi asi na ahuri di n'akyi a, wobere nyina ɔbɛsɛ na ma adwuma koraa agu. Nti awofoɔ no ɛka ho sɛ nkwadaa a wɔde tuo yi kɔ yi, wobɛkɔ mbɛkɔ mbɛkɔ baako yi a ɛyɛ ne yɛsɛ ne papa sɛ deɛ ɛbɔ tuo wɔ Brazil hɔ bi. Bantama deɛ no. Bantama deɛ no ɔkɔfa ayɛ a ɛde kɔɔ yie sɛ wate ase. Nti awofoɔ no ma ɔmo ani nkɔ ɔmo ma ne ho. Nneɛma bi wɔ yɛ azumi sɛ ɔba koraa enyini koraa no, mmaa yi sei koraa no, ontumi ne ne ba no koraa nka ne ɛbrɛ a ɔnyini no ne nsa buo ne adeade nyinaa ɔfɛre na wo ne ne nka, wɔn ne ne nka. Tell them that, hey, what do you say? Wohu nneɛma bi, wohu changes bi wɔ ne ho a, ma ne nte ase. Ade bi wɔ yɛ normal, but ɔno no wɔnyini no ayɛ strange ama no because wɔn bi da. Nti awofoɔ no, yɛsrɛ sɛ ɔmo ma ɔmo ani nkɔ nkwalaa, because one, adwuma ɛyɛ collective o, asɛ yɛn nyinaa yɛ ka bom a na yɛma no yɛ yie. Nti ɔka asɔre no asɛm na ɔka asɔre no heaven ne yɛyɛ ne ade ade. Me personally, I don't believe in those things. The reason being, there are people who have money and they are good. What we need to do yɛ values. Wokyerɛ nipa value a, ɔwɔ sika a, ɔwɔ value, ɔni sika a, ɔwɔ values. Values kyerɛ sɛ yɛwɔ 90.7 nneɛma FM. Nokoredie sɛ wate sɛ sikani biara bɛka kyerɛ wo sɛ titiro businessmen na ɔmo ayɛ yie no, first ɔmo ne nka bɛka yɛ di nokorɛ. So that one, you don't need to go to heaven before you get these things. Bɛyɛ nfa saa adeɛ no nyɛ ne ɛsɛ sɛ nipa no nye heaven ni, nti ɔno deɛ deɛ yɛntumi ncontrol nana no. Yɛnkyerɛ ɔmo substances, values. Yɛwɔ nneɛma a woyɛ a ɛ ne bo ɔden koraa kyɛ ɛdi mu, ne bo ɔden koraa kyɛ sika. Adwuma woyɛ osisi yɛ sɛ obie wɔ adwuma a, hwan paa na apɛ sɛ ɔde adwuma no hyɛ ne nsa? Nipa a ofi so odi nokorɛ mɛboa ada na afa akɔhyɛ sika ni nsa sɛ wate ase. Obi wɔ sika ba no, ɔnni nokorɛ da bia ɔne amanfoɔ kɔ ayi business terms fɛ ne ntɔkwa asi sɛ wate ase. Nti yɛnkyerɛkyerɛ values a wɔda nipa no wɔ sika o. Yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ, adwuma wɔ ni sika o, baasa obi sika da fam koraa, woyɛ ne deɛ ɔmfa da. Nipa bi wɔ hɔ a ne bi sika da fam, ɔmfa da. Ɛnyɛ wo bi da, obi wɔ ni sika o, obi sika da fam wɔ, ɔmfa da. Wo sɛ wo sika wode kɔma sɛ wɔnyɛ yi a, wɔwu kura sika no bɛda hɔ. Nokorɛ. These are things we teach people. Nti ɔwɔ sika a, ɔwɔ discipline, ɔni sika a, ɔyɛ discipline. It's not about going to heaven or going to whatever. No, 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 no. Ɛno deɛ no yɛ another issue to discuss. Woyɛ sɔfo a, ade na wo nkyɛn dabi a na meka kyerɛ sɛ woka no koraa amanfoɔ nto wɔ fere meyɛ sam sɛ, what is wrong with you? Sɛ wo ne wasɔre ma ɔno ani ku ɔmo ho a, ah, they will stay with you forever. I don't know why wɔnya wrong wadwene no, wafa ade foforɔ bi de ahyɛ wadwene aniwa so ɛna ɛyɛ wo saa. Wana ka kyerɛ wo sɛ adwuma wo sisi sɛ wonya sɔfo bi a, dabi otumi frɛ wo na wakyia wo ayi na wɔtwe bi a ɔfrɛ adwuma yɛ ayere ho yɛ adwuma ate fa nokorɛ yɛ adwuma no, Nyame bɛhyira wo na ɔyɛ wo saa na adwuma. Me se me nam ka kyerɛ sɛ wogyina hɔ yi, wonyɛ wagye sɛ wode sika kɔma sɔfoɔ biara ba, wonya sɔfoɔ bi a ɔ care for you a, wobɛakɔkyɛ no adeɛ koraa, wadwene koraa ama so, cause everybody love care. Obiara pɛ wɔ sɛ yɛ yɛ yɛbɛyɛ na yi nna tu wɔn sɛ yɛnyɛ no aggressive. Nkwadaa wo na ɔmo deal na ɛyɛ bɛsɛ ɛne koni na haban, because nkwadaa no bi wɔ ɔmo adwene na kɔn anim koraa kyɛ ɔmo awɔfoɔ no. I'm not talking about nyansɛm adwene. Obi wɔ hɔnom a deɛ obetumi de internet ayɛ koraa no, ne maame koraa ne phone no ɔfa hello hi nko ara. Nti ɔno ɔmo deal no anyɛ careful a, obewie na akwadaa no koraa gye nsɛm. Nti no ɛna tu wɔn sɛ nkwadaa wɔn wɔ stage bi wɔ hɔnom a wɔn yɛ a wɔn tumi go through certain changes in their lives. O handle nti yɛ ana nkwadaa pa wɔn awɔfoɔ asɛm no, wɔfoɔ deɛ onim akwadaa no wɔnyini no sɛdeɛ ne nan akɔso ago ka no, ɔnyini no ohu no. Nti onya hu ne wie a, onya hu ne wie a, onim sɛ akwadaa no ɛde adaakye wɔbɛsesa. Ɛdeɛ tɔrɔ bi ne yɛyɛ so a nyɛ kikikiki ne yɛto hyɛ wɔn so no. Obi wɔ hɔnom ayɛ ana wɔanya depression or bipolar. Guy bi ayi na bɔnye ne mi di nkɔmɔ, obi a wɔn yɛ ayi ne ade deɛ kurom sɛ akɔ na nya depression so ne n'abusuafoɔ nim so, ɔnenam ho normal so ɔnyɛ depression. Nti no wɔn sɛ ɛyɛ bese nti ɛdeɛ maa ne kan no, security wɔ school hɔ. Ɛhɔ no na nka meba hɔ. Ɔhu sɛ security no yɛ problem kɛseɛ paa. Yes, ɛwɔ sɛ security no because yɛ tight. Ayɛ a na yɛ senior high no, me deɛ mahu dodoɔ no ara ɛyɛ mpanifoɔ mpanifoɔ. Ɔhu ɔmo a ɔmo ayɛ sɛ ɔmo kɔ ɔmo ahomegyeɛ mu no. Ah, ɔmo pagya kɔ ɔmo mpanyin mu. Aha, ɔmo no ayɛ no. But yɛbɛtumi anya saa security ɛɛ ɛɛ private security foɔ yi. Ɔmo young young boys no bi wɔ wɔ mu. Ɔho ne yɛde ɔmo akɔ hɔ. Sɛ adwuma maka yɛ sɛ Ghana no deɛ ehia ehia yi o. Ɔmo fa security no, wɔdwene sika ho. Wɔdwene sika ho o, but ɔhaw ne ba sisi ɔmo sɛ gay yi. Gay yi, deɛ ɛyi sɛ nyɛ Ibrahim Mahama na ɛbaa mu a yɛkɔkɔ yɛ na ɛyɛ sika yɛde akɔkɔ yɛ now no ebetumi atua security foɔ ka bɛyɛ 5 years. Edi sometimes no yɛn no nneɛma na ehia no, yɛfa no light. Yɛn no wei deɛ deɛ na wei deɛ deɛ assemblyman ne wɔn a wɔayɛ atu yi, ɛno na yɛyɛ mpata mu a mpuntuo na ehia paa, yɛnfa ne serious. Na o MP na MP yɛ yɛ MP nka na eyi paa nso wɔhyɛ mmara na yɛde biribi ba no waboa na Ghana nyinaa nya bi, but assembly members no na yɛ directly involved in an nso ɛno na yɛnfa ne serious. Saa na yɛteɛ. Nti saa deɛ, sɛdeɛ ɔka security no, sɛ yɛyɛ koraa ne yɛbɛbɔ kaa, yɛmmɔ ka mfanfa. Nti akwadaa no wɔn ba school a, yɛbɛsɛkyɛw wowɔ school hɔ a, yɛbɛsɛkyɛw. Na even koraa no, yɛma polisifoɔ koraa kɔ hɔ koraa. Ɛyɛ sɛ ɛyɛ very, because baabi adeɛ ne kɔ no wɔn kɔ na sɛ ɔka sɛ school fɔ no ɔmo clash yɛ ayi sɛ tech ne ne NTI. Ti sɛ akwadaa no wɔ tuo na sɛ yɛ akwadaa deɛ na ɔde bɛyɛ teacher ni bo nso afa waso waso koraa te asɛ wɔ yɛ mark. Nti I believe sɛ ɛyɛ collective, awofoɔ na akwadaa ne kɔ school a wonim mark no. Sɛ tech ne NTI deɛ mentwa no, ɛyɛ ɛba deɛ critical no, afei regional command ɔmo ba ha. Adeɛ kyeeɛ na afei polisifoɔ na ɛwɔ school mu hɔ. Afei polisi na ɛbɔ ban o. Ɛbɔ ban. NTI ne sɛ ka tech initially no kedi kan di police no yɛ no a. Involve anka ɔmo nyɛ yi ti na mɛka sɛ adeɛ nyɛ nyɛ yɛ deɛ yɛ dabi yɛ ayi reactive, yɛ reactive. Adeɛ ni si a na yɛtu ho anamɔ ne yɛakata so, yɛnyɛ proactive. Tito ebi wɔ no a yɛbɔ random search, police foɔ na ɔmo abɛgu hɔ na ɔmo ayɛ ne nyinaa na ɔmo kɔ tɔ ebi so yɛ kasakyerɛ. Nti I believe sɛ ɛyɛ adwuma sukuu security no yɛma no hia. Ɛna afei so yɛyɛ adeɛ na meyɛmfa namfo sɛ oh, wei deɛ dabi dabi, akwadaa ne ba nka wɔba na that day no nneɛma nyinaa yɛbɛbɔ mu nyinaa search. Wowɔ sukuu hɔ a wɔ time na yɛ random, yɛnka nkyerɛ no, yɛbɛbɔ search because adeɛ a ɛrekɔ no wahu adwuma sɛ akwadaa no bi adwene kɔkɔte na oyi tuo no bi ɛnkɔ yɛ gay deɛ bi o wɔn nipa wɔn so na tɛn deɛ ɔde wɔn kɔ. Wato fam. Wɔbɔ wɔde wɔn kɔ saa nipa no soso woyɛ dɛ na wɔde wɔn kra aba aba bio, wonim deɛ wɔn ba abɛyɛ soso. Nti yɛsrɛ sɛ awofoɔ no, nkwadaa ne kɔ sukuu a, yɛ mark wɔn, wɔn bɛduru sukuu hɔ so a, first ayi no yɛn check wɔn yie. Teachers mu wɔn adwene kɔ saa de wei so because ɛyɛ saa no nkwadaa wonim yɛyɛ yɛnka yɛyɛ yɛnka ne yɛakasa sei naa no na bebree na ewura wɔn adwene mu. One day, one day wɔn bɛ pia wɔn de na obia wɔ tuo na obia wɔ tuo. Nti yɛsrɛ sɛ sɛdeɛ yɛka no maa ne ka no, security nhia. Asɔfoɔ no so wɔn part, teach values, teach nneɛma a ɛte ase, nneɛma ehia ɛbɛboa nipa adwene ne n'abrabɔ na gyae sika. Wopɛ sika dadaada, wɔnya bi wobɛyɛ wɔnya bi oh, this mentality, oh yes, a wonya sika da sika bɔne nko na abɛnya abɛwie mu sɛ na wokora ate afa ama so. So I believe sɛ nananom nso wɔ part a wɔn nso play. With time they can visit the school. I'm telling you sɛ nokwasɛm sɛ nananom no yɛ a na ɛtɔ bi a wɔn ne aba wɔn fi sɛ ɛyɛ aban deɛ nti no they don't want to meddle, but since sɛ wɔyɛ asase no so deɛ, ɛyɛ sɛ bere bi wɔ hɔ nom a yɛkɔɔ unannounce, wɔn wɔ hɔ, wɔn assembly no apue hɔ na wɔakɔtu wɔn fo anyɛ bia nipa baako bi fa kora na ɛbɛboa kuro. So me, I believe sɛ ɛyi trend na yɛkɔ no, yɛnhwɛ na yɛnyɛ ho biribi. Quick one on the ɛyi no, transport a wɔn a wɔkɔ yi, me, I believe in tete soɔ ntete soɔ no, I don't support it entirely. Sɛ fuel o, sɛ deɛn yi o, sɛ I don't support it. The reason is sɛ one, aban wei ɔbaayɛ no, I think sɛ afei na ɔwɔ ne ne fifth month. Fifth month, ɛne yɛ baako on taking major major steps biara anaasɛ event biara yɛ ma sɛ project ne ade ade a akɔ deep. Yes, menim sɛ studies bi a yɛ bi no nneɛma bi kɔ kɔ so. Nti one, me deɛ megye di wɔ economics no sɛ yɛma adeɛ no gyina wei a yi sɛ di 3 years a, nneɛma bɛyɛ stabilize, nneɛma bɛyɛ normal. Na wokɔ kɔte so sɛsi yɛ yi na sɛ ade no sa akɔ n'anim a, ɛsɛ yɛbɛsa ayɛ dɛn na sɛ wobɛma man no ayɛ jumble na no bi na ɛyɛ NPP foɔ no wɔn sɛ begin nneɛma ɛkɔ yi o, COVID bɛbɔ mu asɛ gbanyan na adeɛ no te faa so. Nti me, I don't believe in tete soɔ. I believe sɛ ɛne baabi a ɔwɔ no kora bi ogyina ne ntete soɔ no kora no. Yɛnyae ne nneɛma no ɛnyɛ ayi a na yɛn stabilize no. Nti sɛ adwuma wɔ yi, woyɛ adwuma na bɛ sɛ 3 years yɛ yɛ dollar no agyina, yɛnyɛ ayi, ɛɛ ɛɛ wokɔgye loan a, deɛ yɛde to so no, interest rate no ɛyɛ stable a, ɛboa ma wotumi yɛ adwuma. The more sika ɛba system na amanfoɔ yɛ yi no, things will normalize. Saa yɛatum yɛate so no, yɛyi no deɛ, ɛwɔ sɛ yɛpɛ kwan bi ne yɛde saa adeɛ no ɛfa so paa, because ɛyɛ ɔn sɛ yi no, ɔmo ka sɛ one yɛ drivers no sɛ nka yɛtum a, ebi anka ɔmo bɛtum, but ɛnyɛ only fuel nkwa na constitute car asɛm. Nneɛma factors bebree ka ho. Sɛ wate aseɛ? Nti now no, I believe sɛ yɛatum yɛntum mu no deɛ, yɛbɛtum no yɛ deɛ yɛbɛtumi aka akyerɛ ho sɛ world market anaasɛ biribi bɛbɔ mu koraa no a, ɛno deɛ yɛbɛtumi agyina yɛn nan so. Ɛno deɛ, yes, yɛbɛtumi ate so, but deɛ yɛn no yɛnni so control a yɛfa bi firi baabi no deɛ, mɛgyiri sɛ nka yɛnyene sustainability, cause the government is rushing sɛ nneɛma akɔ so, ɛna sɛ dollar na yɛ sɛ saa nneɛma no nyinaa no, because now no woyɛ system yi na wo calculate yie paa na yɛnya nduru mpɛmpɛnso a yɛ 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 yɛbɔ yɛn nsɛm boro so. Wayɛ adeɛ no pro ayi ba ba si a wɔka kura dollar yi kura kan kura wɔn sɛ wɔn kɔ wɔn ayifoɔ no 60 days. Wɔn a wɔn kɔfa nneɛma kora, he gave them 60 days, which is ɛno kora na wɔn contemplate wɔ ho ansa na wɔn de ayɛ. Na ɛsɛ ade ne nya reflect yɛ ne kyerɛ sɛ there are major activities bi yɛn take place, because sɛ nkaadeɛ no sectors no yɛtumi agyina sɛ osi esi gyina nka automatically nyɛ ɔna abɛka kyerɛ obi sɛ wɔn te so kɛnoa abo sɛ noa, because ɛyɛ system. The world is a system, and the system no ɛkɔ a na ɛyɛ ɛba a na ɛba saa, but for you to force something in kyerɛ sɛ yɛwɔ nneɛma no bi wɔ hɔ nom a ɛnyɛ. Gold board no, yɛte yɛdi na sɛ nanso na wɔn ka sɛ gold board na contribute ni ade ade, very good, mete aseɛ paa. Me, I like that policy na ɛbɛma yɛ yi no, but ɛdi na sɛ afei na wɔn bɛyɛ enforce wɔn ayi no, na afei na wobɛnya goro boys, afei na wobɛnya wɔn na wɔpɛ sɛ take advantage, afei na wobɛnya party foɔ a wɔn na wɔn bɛsi mpɛ sɛ wɔn de galamsey yɛ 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 nyinaa. Amanfoɔ wɔn feel sɛ wɔn boa ma aban ne baeɛ no, wɔn na wɔn ani abere sɛsi yɛ wɔn gyina mu dendenden yɛ ma wɔn kwan yɛkyi wɔn a na wɔn adwa ne yɛbɛto abɛɛ tia, yɛbɛto abɛɛ tia o. Etimi deɛ, aban no wayɛ adeɛ seesei na ankasa na amanfoɔ confidence aba soro, but ne nka bɛyɛ deɛ a nka yɛnwene sustainability than sɛ yɛtete nneɛma so. Nyɛ saa sɛ biribi kɔto yɛ kwam seesei yɛ a, ɔman no ɛbɛyɛ yi. Mi deɛ, ma no susu mi na so mene sɛ Nyame nti ɛbɛkɔ. Me madi ka aka sɛ President Mahama nana mo bebree a wɔtu no nyinaa no, I love it personally, na ne nyinaa ne sɛ wɔn a ɔka ne ho no bɛboa no na ade no atumi ayɛ materialize asa atumi aba mu sɛdeɛ ɔrepɛ no, na ɛba mu sɛdeɛ ɛpɛ no a, bi sɛ aduane anam a ɔtu agriculture ho no, excellent for me, but the implementation ɛne the outcome ɛna ɛsɛ mebɔ ho mpaeɛ sɛ bɛtia ɛne wɔn na ɔbi, because boys no anaasɛ guys no binom a wɔn yɛ young, they also have aspirations, wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ president, MPs ne ade ade, nti they also want money to keep in order sɛ wɔn nso ba wɔn bɛtumi ayɛ. Nti wɔn saa no, you can predict them bia bia sɛ Sami gya video yi sɛ nyɛ yi na ɛyɛ yi na ɛyɛ yi anka yi na ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa, ebɛtumi de ɔhaw bi asɛ nka na ɔhyɛ adwuma sɛ full force anka ɔmbɛyi no baasa ne n'adwuma no nhyɛ aseɛ no. Nti no president ahu sɛ n'adwuma no afei ne yɛde ayi no board no koraa anaasɛ na ɔmo inaugurate this week yɛ ɛm sɛ Monday na ɔmo inaugurate ne board no, nti ama n'adwuma no nhyɛ aseɛ with full force. The president is aware sɛ na ɔyɛ acting no, but nka na ɔyɛ akɔ no bɛ 6 months aka ɔbɛyi no. I'm telling you, because right now no wasi adwuma no ahyɛ aseɛ fully. N sɛ President Mahama koraa sɛ ɔno koraa 6 months ni o sɛ 5 months ɔba yɛ ntua ne ka, nti sɛ biribi ni a wontumi nkɔ mu de nti na ɔgyaa no saa. Nti wɔanyaa no because sɛ ɔsɔ no so o, but onim baabi a ɔma yɛ nneɛma no akɔduru ahu sɛ no, now no ɔntumi allude sɛ wɔde nsa akɔtakye biribi, because adwuma no ankasa koraa no ɛnya nhyɛ aseɛ fully. Ɛnti na maa no yɛ sɛ nyɛ sɛ anka ɔyii ne firi hɔ. Nti I believe sɛ ma yɛmpere yɛ ho, yɛnto yɛ bo ne yɛnhyehyɛ system no na ɔmo yɛn nyinaa yɛmmoa ne yɛnyɛ adwuma no ne yɛndwene sustainability. That is me deɛ, my argument. Okay, mate, meda ase paa. Ɛnkyɛ bia ma junior high foɔ no ɛbɛba, but ya wokɔ ayi hɔ. Adwuma mekɔɛ na unions foɔ no response na ɛtɔ aso mu. Ɔmo kyerɛ mu sɛ nnora ɔmo kɔhu manhene ɛna ɔmo san ne MC san hyiaeɛ. Nti nkɔmmɔdidi akɔ so ara, nti ɛdu sɛ ɔmo ankasa so drivers foɔ no, ɔmo ne mpanyinfo bɛyɛ dɛn ɛbɛhyia, na afei de ɔmo hyia wie a, na afei de ɔmo aba fully out, na afei de ɔmo abɛyɛ interview ne adeade a. But wotie sɛnea drivers foɔ no bi so ɛka no adwuma lorry fare no sɛ ɔmo bɛte so a, sɛnea brother ɛka ɛbɛha ɔmo kakra, because ɔmo mo kyerɛ sɛ adeɛ nti na stores no a ɔmo tɔn nɔɔma no, ɔmo deɛ ɔmo de kɔ 2 months. Aha, ɔmo sɛ ɔmo de akɔ 2 months, na drivers foɔ no asɛ kyinkyin atwa yɛ sɛ. Ade no aba nti ɛsɛ nnɛ animuanimu yi abɛte bɛte boɔ no so. Ɛno no deɛ wɔn saa nneɛma de wotumi sɛ Ba ɛha sɛ wɔn fuel kakra. no wɔn ate so. Na wɔn kyɛ sɛ fuel no wɔn ate Wɔn so. nneɛma no a wɔn ka no deɛ wɔn no wɔn wɔn de dollar no saa bɛ na cedi no na ɛhoɔden no nni soro sei ɛna wɔn de kɔfa baeɛ. One driver bi ka asɛm bi sɛ seesei a na nipa no a wɔn saa wɔn a wɔyɛ stores stores provision stores yi ne saa nneɛma nneɛma yi a wɔto yi nipa na ɛbɛforo kaa kɔ a ɔbɛforo kaa no yɛate yɛate na na yi a ɔno reka ni o mhm. yɛate fuel yɛate fuel so nti no ɛyɛ sɛ ɔno te ne boɔ so na ɔno yɛ dɛ ɛkɔfa mhm. ɔkɔfa no ma ne bɛgu ne store mu hɔ a na wokɔ taa de na waka kyerɛ sɛ ɔse dɔba bi kora ka sɛ obi ti nkɔfa nɔɔma bɛgu store mu nnɛ yi akɔfa yi baate nɔɔma nso yi o nso nipa korɔ wokɔ sɛ ɔkɔtɔ adeɛ a wɔse ɔkɔfa no dadaada ne dɛ bɛgu nti sɛ ɔmo pɛ no papa mu deɛ a stores fo nyinaa nte bɛnɔma so bɛhu sɛ oh Ghana no ɛsɛ stores fo ate bɛnɔma so Drivers fo so ate bɛ no bɛ ate bɛ kaa sika so saa de bɛ gye tum. Na oh dabi. Nti ɛna meka ɛna meme so ka kyerɛ ne sɛ fuel deɛ yɛate so the moment yɛbɛte fuel so deɛ ɛwɔ sɛ lɔre fɛ no yɛ dɛn yɛte so because obi akɔfa no ma bɛgu store mu deɛ ɛne wo ɛne ɛne wo deɛ no yɛ different from ayi no. Physical w'ani hu. Ɛyɛ the fuel no yɛ direct. Ɛmu deɛ dollar no ɛnyɛ direct. Ɛnyɛ direct. Dollar no nfa sika megu ne bɔtɔ. Yes. Na emu wɔn trading no ɛne sɛ difference but wo deɛ deɛ yɛ direct. Ɛyɛ direct. Nti deɛ ɔmo kura ɔmo kan deɛ ɔmo kan deɛ ɛyɛ pump foɔ no na nkae sɛ nka ɔmo kasa na wo deɛ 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 adeɛ no yɛ direct yɛn ni ehu physical adeɛ no wɔ hɔ mo yɛ tu mu soso anka mo no nka mo to lɔri fɛ mu sɛ dɔba fɔ deɛ ɔmo to lɔri ɔmo to petrol mu nɛ ɔmo ntumi nyɛ nti me me kyerɛ ne sɛ saa yi ne deɛ yɛ different from mo deɛ no nti ɔmo yɛ sɛ. Maka ɔmo atena nyame yɛ adom a ɛɛ bɛkɔ eh, meeting Saturday. Ti Saturday na after Saturday no biara. Saturday na yɛn ti so ne ba. Ɔmo san kɔ meeting. Sɛ ɔmo sɛ ah ɔmo sɛ si Saturday ɔmo kɔ meeting ɔmo sɛ ɔmo mpanyinfoɔ afrɛ ɔmo sɛ ɔmo nga ntete bi obiara na nora no ɔmo kɔ hunu manhene manhene so ne eh, MC akasa akyerɛ ɔmo nti no ɛwɔ sɛ nti so ɛno yɛ da adwuma ɛsɛ ɔmo te so. Because the moment na brother fuel so ate nko adeɛ ɛwɔ sɛ mote. Ah bi mu nso kyerɛ sɛ 15 no na ebi a ɔmo nte ase. Nti adwuma ɔnte ase sɛ 15 no na ebi a na ɔmo ante ase. Ɔnte ase sɛ adwuma. De nta ɔnte ase. Fuel no yɛate so yɛ sɛ ɔte so. Nyɛ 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 sɛ fuel no yɛ ebi a yɛate so hu nti yɛate so hu ne yɛ sɛ kaa sika so sɛte. Because adwuma sɛ wokɔ tɛkyima akora. Yàrá ni wɔn nyɛ o wɔn nti ase o especially saa ayi nkuransa tu nkwanta ne nkuransa tu saa nkuro nkuma mu no wɔn asɛm den. Ba kumase tu nkuransa tu kumase ne deɛ. Kumase ne ɛne deɛ but nkuransa tu nkwanta tu nkwanta nkuransa tu duroma nkɛse ne saa hwan hwan hwɛ brother wɔn asɛm den hwɛ. Ati sɛ ofiri ofiri nkwanta kora kɔ duroma nkɛse almost 60 cedi o. Ae. Wofiri nkura no kɔ doma nkɛse a ɔmo sisi sisi bi. No woyɛ a yɛ na ɔmo ayɛ a na ɔmo ayɛ no style bi na ɔmo de bi abɛwura mu. Ade na yɛate so no ɔmo ɛnyɛ pɛpɛpɛ da na ɔmo de bi asan akɔto so. Ɔmo se wobɛforo aforo, womforo agyae, wobɛkɔ akɔ, wonkɔ agyae. Ɔho cars no so nnɔɔso saa. Wahu ɔmo line no. Nti ɛha adwene deɛ but. Ba sɛ ha tu Kumasi no. Ayifoɔ no GPT GPC ɔnte so a. Ɔnte so a. Wobɛkɔ no na ayifoɔ no life foɔ no ate so. Wobɛkɔ no prɔtoa ate so. Nti ɛba saa na. Saa nkuro nkuma no deɛ. Yɛ kwan so deɛ nyɛ kuro nkuma no kora yɛ kwan so adwuma saa ahokyere nya ba nkwa na ɔde bɛhwɛ okunu. Oh ɛnneɛ sɛ nneɛ. Saa na ɔmo teɛ. Ɛnneɛ. N'ano yɛ a 24th, 25th, 26 Christmas, December mo de mo pɛ ha tu Kumasi. Ɛto lɔri fɛ mu. Ɛno deɛ mo ɛnneɛ. Ɛnneɛ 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 anyɛ mo dɛ. Ɛnneɛ na yɛ ati fuel so na mo nte so ɔmo de stores ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ excuse. Mɛsi mo ɔmo ɔmo ha adwe wɔ Ghana paa drivers. Mesi fuel no yɛto yɛto so first no ne yɛ pagya mu bɛɛ. Okay, nti mam na ma se MA foɔ no aba MA junior high at 50 ɔma bɛduru. Asukuufoɔ no asɛm na na brɔdɛ na mo ne brɔdɛ ka no hwɛ sese school no adwuma wɔn sese senior high schools no sese abafoɔ abafo akora bi akɔ school a Me mese adwuma nkwadaa no akora bi kɔ sukuu a apasoɔ ne nsekan na ɛhyɛ ne baage mu ɔde kɔ sukuu hɔ no because wɔn soro kyɛ ne bi mu. Sɛ ɔyɛ afɔ sɛ ɔmo kɔ sukuu teacher ni kita wo sukuu ni kura pɔn teacher ni kita bɛɛ ba baabi a wɔfa no ne sukuu ni kura sɛ ɔwɔ kɔ fɛn teacher ni kita bɛɛ ba kura wɔhyia no. Ɛɛ na no na boys ni bi ka sɛ wɔn sɛ biribi abɛtumi asi. Ɛwɔ sukuu mu hɔ nti ɔboa no especially ɛnti a ne sɛtɛk no ɔmo no sɛ beef dɔ ɔmo ntɛm dada mm. nti nkura no ɛhyɛ ɔmo adwene mu sɛ saa stubborn na ɔmo nkura ɔmo wɔ sukuu mu no ɛhyɛ ɔmo adwene mu sɛ ɔmo kɔ sukuu ɛsɛ ɔmo boa ɔmo ho na ɔmo yɛ dɛ ɛkɔ. Because ɔno ɔhyia ntiani a, ɔnim sɛ ntiani nso ɛba ntiani aboa no ho. Ɔho nti saa banta no ɛsɛ mpanyinfoɔ hyia na wɔn ka saa asɛm no yie paa because saa asɛm no ɛda so konkɔn hɔ. Ɛmfiri hɔ adwuma. Ɛmfiri hɔ. Mate, medase paa. MA Nkoranza MA Junior High eh, at 50 nti eh, mpanimfoɔ abɛduru yɛne wɔn bɛdi nkɔmmɔ kakra na yɛahwɛ Nyankopɔn yɛ adom a eh, wɔn program no a ɛreba so no nhyehyɛeɛ a wɔde agu akwan mu ne eh, neɛ ɛbɛkɔ so no nyinaa no yɛba na yɛabɛdi ho nkɔmmɔ kakra eh, ɛwɔ Sompa 90.7 so nti meka sɛ mpanimfoɔ awura mu a yɛne wɔn reba abɛdi saa nkɔmmɔ no. Nti monhyɛ no so mfa mma yɛn. Nɔnkron no abɔ apa ho sima 15, 15 after 9 ɛwɔ Sompa 90.7 ɛwɔ Facebook Sompa um, 90.7 saa nso na YouTube no yɛ Sompa TV ɛno nso so wokɔ hɔ a Wobɛtumi ahu yɛn, ahwɛ yɛn na wode w'adwenkyerɛ nso so aba. Nti meka sɛ studio ha abɔ ma yie paa. Nti yɛnhwɛ na yɛnni nkɔmmɔ. Ne nyinaa yɛ Nkoransa MA Junior High at 50. Nkoransa MA Junior High at 50. Wɔn anya 50 years nti wɔn ɛba abɛdi saa ɛda yi ɛwɔ Nkoransa Kuroduam ha yi ara nti ɛno nti na ɛde wɔn apue mu ɛwɔ ha. Ɛɛ mehu baabi a menhyɛ aseɛ mfiri. Ok, wo deɛ mema mo nyinaa kɔ aba. Ɛɛ ya mo miamia nso. Ayɛ ayi vetting na maba no. Okay, nti um, maame nhyɛ ase mfiri ɔpanin hɔ. Wo na wote me nsa right ya. Mpakyɛ wo din ne wo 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 position ɛwɔ school mu hɔ. Mpakyɛ wɔn da ase. Me din de Afena Yaw Emmanuel. Me na meyɛ headmaster ɛwɔ Nkoransan MAA JHS. Oh okay okay. Madam so ɛ? Mpakyɛ, me din de Sɔfo Maame Mary Ayamga. Me na yɛ planning eh, chairperson for the occasion. Oh okay okay. Ɔsɔfo. Yɛda ase. Me nso yɛfrɛ me anaa medii mpanyinfoɔ sɛ yɛnka sɛ yɛfrɛ me. Medii Ɔsɔfo Williams Gya. Okay. Me na meyɛ PA chairman ɛwɔ Josek hɔ. Eh, can be opposition no. PA. PA. Parent Association. Or PTA, adeɛ yɛfrɛ no dada no PTA no. Oh, okay. Yeah. Mm-hmm. Chairman no ho. Mba so. 90.7 FM. Eh, me me nua ba. Mepakyɛw, yɛfrɛ me Naomi Yeboah. Din a dodoɔ no ara de nim me ayɛ Aberewa Nana. Meyɛ ɔkyerɛkyerɛni wɔ MAAJHS. Okay. Ɛhɛn, madam. Mepakyɛw yɛfrɛ me Doris Enyonam Kublo. Mepakyɛw meyɛ old student. Oh, okay. 1991. Oh, wow, wow. Oh, wayɛ adeɛ paa. Ɔsɔfo, na asɛ me meyɛ introduction na ɛsɛ nka meyɛ wɔ hɔ no o, na anaa na wɔ he? Saa ɛne ma hu. Ɔsɔfo, ɛhɛn. Sɛ wo deɛ yɛne wɔ ha nti. Me deɛ kwa meda ase nyame nhyira mo. Bɛkyɛ me so de Sɔfo Machel Eli Agbemeti. Me na meyɛ SMC chairman. Yeah. Yeah. Na mo bɔɔla no sɛ nse deɛ afiri hɔ. Oh sɛ wadaworo ma. Bɔɔla wei ɔsɔfo ɛna ɔdi mu akotene paa. Okay, so head maame nhyɛ ase mfiri hɔ. Eh, nyame yɛ adom a yɛnim sɛ MA Junior High eh, anya 50 years a mobɛdie ɛho nhyehyɛeɛ te sɛn? Meda ase. Sɛdeɛ moanya ne nteɛ dada no ara, kwan sɛ a MA, nfa sukuu no yɛwɔ no A and B. Baako wɔ assembly hɔ. Nti mo nyinaa na moanya 50 no ana? So far so good. Me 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 hɔ no. Ɛna ɛna nya 50 years. Oh, okay. Because hɔ na yɛyɛ saa adwuma deɛ nti deɛ menim sɛ MAA no ɛna nya 50 years. Oh, okay. Okay. Ɛti Yɛne mpanimfoɔ hyiaeɛ na yɛkɔɔ sukuu no abakwasɛm mu no, yɛhuu sɛ ɛyɛ mfeɛ 1975, 1975, ɛna ɛyɛ the very year a nananom ne mpanimfoɔ ne mpanimfoɔ de nhyehyɛe baeɛ a yɛtumi yɛte saa sukuu no. Nti ɛde bɛsi mfeɛ 2025 yi na ɛsɛ anya 50 years. Nti yɛhwɛ ɛfiri saa berɛ no adan a ɛwɔ hɔ ne nhyehyɛe a ɛwɔ hɔ a yɛde bɔ adekyerɛ no a, panin se dua no renyini no na apɔn nso reba mu. Nti ɛhu sɛ dan no ayɛ weak. Ayɛ weak deɛ a, na yɛhwɛ sɛdeɛ adekyerɛ ne adesua si rekɔ no a, na ɛho bɛhia sɛ yɛbɛtumi afa saa kwan wei so na yɛayɛ nhyehyɛe papa. ade sukuu no awoda na yɛde apɛ mmoa de aboa sukuu no. Nti yɛne mpanimfoɔ no yɛtena ase. Nti nhyehyɛeɛ no akɔyɛ sɛ ɛyɛ one ɛyɛ week long. Nyame yɛ adom a next week ɛfiri Dwoada ɛde kɔsi Efiada 26 through 30th. Nti Dwoada no yɛadi kan ɛda yɛn ho ade yɛ showcase yɛn ho a ebi koraa no deɛ ayɛ yie. But sɛde bɛyɛ a Nkoransaman temammufoɔ nyinaa bɛhu sɛ dwumadie no a yɛahyehyɛ no, ɛyɛ ampa na yɛadu ne mpɛnpɛnsoɔ no. Ɛda dwoada a ɛdi yɛn anim yi, yɛbɛkɔ float, ayɛ nhyehyɛeɛ, mfidie bɛdi yɛn anim, ɛne yɛn mmɔfra ne yɛn mpanimfoɔ, all students nyinaa yɛreba na yɛafa Nkoransa mmɔntene so. Yɛbɛstate wɔ sukuu no mu na yɛakɔ eh, Sɛsema, yɛbɛfa Sɛsema. Sɛ yɛ one way nti yɛbɛfa, yɛbɛyi so the correct route. Okay. akɔdan yɛn ho wɔ Ifa sukuu mu hɔ na yɛasan aba back to runabout na yɛataki Techiman kwan no de akɔsi NTI. Yɛduru NTI yɛbɛfa yɛn benkum so aba New Market. Presby kwan no yɛba abɛsi no yɛasan abranche to New Market. Yɛduru hɔ a na yɛafa kwan yi a nansa yi a yɛyɛeɛ yi de abɛsi Assembly ne Education. Then we pick to the school ase ɛno yɛ da dwoada nti bra eh, brada ɛne ne wukuada ɛde bɛyɛ nsiesie ne titiri yɛ ankasa yɛaboboa ano yɛbɛsiesie ne yie na yɛasen akɔ mmɔnten so te sɛ education office ɛne assembly hɔ na yɛakɔsiesie ne nyinaa no yɛde kyerɛ sɛ dwumadie no adu so na ɛda yɛawada ɛyɛ homecoming sɛ maka Brada ne Wukuada no abom. Ahaa, training no ɛbɛyɛ no intensive ɛde aboa ahonidie. Ahaa. Na ne Yawada no abɛyɛ homecoming. Homecoming no yɛto yɛn nsa frɛ all students, yɛ maame nom, yɛ papa mo, wɔn aba kɔ ayɛ maame yi di mu akotene yie paa, Sister Doris, wɔn ba. Mpanimfoɔ bebree nso so ɛba. Yɛto yɛn nsa frɛ journalists ama wɔn aba. Sompafo ɛba. Ɛno nso yɛ dwumadie. Mpanimfoɔ no ba abɛtu yɛn mmɔfra no fo. Ama wɔn ahu sɛ education is the key. Ɛno na eh, this man, this uh, artist, Kwade, ɔsɛ ɔno deɛ wamfi, bayɛ deɛ yɛfi. Aha yɛatu wɔn fo, ama wɔn ahu kwan pa sɛ wɔfa so sua adeɛ, ɛbrɛ wɔn ho ase, tutu wɔn anammɔn no. Na ɔkyerɛ bi wɔn nso atumi abɛyɛ adehyeɛ, abɛyɛ mpanimpa sɛdeɛ wɔn ayɛ no. Yɛbɛyɛ quizzes ahodoɔ, awards nyinaa bi wɔ mu. Nti saa dwumadie no ba. Yɛn main speaker ɛyɛ Owura James Kwaku Boateng nso so ɛreba. Afei guest speakers, member of parliament Yɛwura Animuonyamfoɔ Honourable Emmanuel Kwadwo Agyekum ɛreba. Yɛwura Animuonyamfoɔ MC Honourable Dapaah Godfred ɛreba. Former MC Honourable Ampofo Kwame Twumasi ɛba. Former MCs a yɛde nim wɔn nyinaa ɛba bi. Ɛne atitiriw a yɛato yɛn nsa from wɔ akyirikyiri. Nana Bright ɛba. Mpanimfoɔ bebree. Yɛka sɛ yɛbɛbɔ wɔn nyinaa din wɔ ha a, adagye bɛbɔ yɛn. Sɛdeɛ yɛn jingle no ɛrebɔ no, ahaa, wɔn nyinaa ɛreba na yɛadi dwumadie no ama no abɛyɛ fɛ na yɛapɛ mmoa kakra de asiesie yɛn dan no, old building no a atete atitiriw ne aberempɔn de abɛsi ɛnnɛ no, yɛapɛ bi de asiesie. In fact, nokwasɛm paa ne sɛ woduru hɔ a, ɛdan no Mekae sɛ last me twam na woman bi redi nkɔmmɔ, wɔyɛ mmienu wɔn redi nkɔmmɔ fa dan no wɔn sɛ ah adɛn na sukuu yi wɔn anya dan mono no na dada no a esi hɔ no a ayɛ death trap no wɔn mmubu ngu nti ɛtwetwe m'aso na mekɔ nso maame dan dada no a esi hɔ no nyɛ sɛ bi a esi hɔ kɔ. Ɛdu mpɛmpɛnsoɔ bi sɛ mmɔfra no a ɛwɔ hɔ no dɔɔso, wɔboro dan no so. Nti na mpanimfoɔ tu anammɔn. Ɛna yɛn former MC, yɛn maame Dana Takusu abere so, mpanimfoɔ tu anammɔn a wɔbɛsi saa dan no maa yɛn. Nti sukuu no, woba no, tete mmerɛ mu no yɛsi JHS 1, JHS 2, JHS 3. But ɛnɛ new curriculum, yɛayɛ no ɛyɛ basic 7, basic 8, basic 9. Basic 7 as in JHS 1, basic 8 as in JHS 2, basic 9 as in JHS 3. Yɛ running double stream. Nti basic 7 ɛyɛ A and B, 8 A and B. Sɛ Nyame na ɛyɛ yɛ adom o, sɛ dɛn na esi o, awia ketekete na nsuo tɔe. Na akɔhwɛ sɛ nsuo no enwunu gu dan no mu te sɛ yɛayi nkyɛnse no, yɛayi nkyɛnse no afiri dan no so a na ahom te. Awia bɔ a the same thing. Yɛ valandas no nyinaa ebubu, pillars ɛwɔ mu nyinaa ebubu, wall, windows ɛwɔ mu, pono, apono ɛwɔ mu, nnua no nyinaa ehu. Nti eh, in fact, it is not conducive enough for teaching and learning. Toilet a saa bere na ɛwɔ hɔ sɛ ɛdan no anyina nya 50 years no, saa na toilet no nso so anya. Nti ɛno nso slab na ɛda so no, ne nyinaa yɛ weak. Ɛsɛ ayɛ death trap. Mpanimfoɔ sɛ dwondwonfoɔ biara yɛ hufoɔ. Nti sɛ yɛntumi mma nkwadaa no nkɔ so o. Yɛsuro sɛ ɔkɔ a na biribi kɔsi a, ɛno nso akɔyɛ asɛm foforɔ. Sotɔ mmienu nso deɛ, ɛma ne hane hane. Nti pam na ɔtwa no na sɛ no ara na makye no deɛ a na ɛsɛ yɛ ma no nkɔ na akɔfa asɛm foforɔ biara nso ayɛ dɛn aba. Na imagine sɛ yɛhyɛ adekyerɛ ase ɛfiri nnɔnson de kɔsi nnɔnmiɛnsa. Mmɔfra yi ba a wɔdidi, wɔnom nsuo. Yɛ spending most of the time no nyinaa ɛwɔ hɔ te sɛ yɛ fie. Na obi yam ɛka no a, ɛhe na ɔrefa? We are in the heart of the town. Even though it's not advisable koraa sɛ yɛbɛhyɛ obi nkuran sɛ eh, ne ho ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne ho yie a ɔbɛkɔ bush. We don't advise it. But yɛbɛka sɛ yɛ deɛ mu deɛ anka ebi ni hɔ yi deɛ sɛ wura koraa atwa yɛn ho ahyia a, ɔbɛtumi awia ne ho akɔ baa ebi nso nni hɔ. Nti ɛyɛ adeɛ a ano ɛden. Bi mu kɔ fie Yɛma break a, dodoɔ no ara kɔ fie kɔyɛ wɔn ho yie. Nti ɛyɛ sukuu no haw paa. Ɛno nso so abɛɛfo, yɛba yi a, wohu sɛ computers mu anim miamia so. Adekyerɛ no, ɛnɛ adekyerɛ no, woyi computer firi mu a, ɛnkɔ yie. Ɛsɛ yɛ builde mmɔfra no ama wɔn abɛyɛ digital literate so that they become global citizens. Baabi a ɔbɛfa himself or herself biara no, na wammerɛ. Ɛnɛ saa na ade no ayɛ global Okay, world. nti um, Am sɛ nneɛma a ɛsi mo ani so no, ma menkɔ planning committee eh, woman no uh, na ɔmfa bi nka ho. Eh, madam, nneɛma a ɛsi mo ani so, am sɛ na ɔkɔ computer, uh, nti hyɛ aseɛ firi hɔ. Yo, thank you very much. I would like to change. Okay, I'll be blending it together. Okay. Let me say, head di kan kan. We are now in the global village. ICT is a core to learning. And then we have something that we call integrating ICT to learning. Nti ɛhwɛ baabi a yɛ school no wɔ no a, it's at the heart of town. Anybody coming from Ejura, you know, will pass there. Coming from Techiman, Kintampo, it's at the, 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 the heart or the core of town. Nti wohwɛ sɛ obi bɛtwam na wo sɛ ex, eh, celebrating our excellence, academic excellence, na kyerɛ sɛ school no awo eh, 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 dignitaries, important personalities inside and outside Nsɔkɔ. Eh, sorry. You know, Nsɔkɔ was the former station I was, Tine District, so it's still fresh in my mind. I came just one year now. Okay. So sorry if you hear Nsɔkɔ. Nkoranza. 90.7 FM. Enti ɛbɛboa sɛ yɛnyɛ a nice building a me a meka sɛ meyɛ ICT teacher, me a me laptop na mede kyerɛ. Because eh, eh, afei na wokɔ akɔ draw wɔ board so adeɛ no nso akwadaa no ayɛ sɛ we use all the senses in learning ayɛ sɛ wɔ touch ayɛ sɛ wɔ hunu ayɛ sɛ wɔ feeli na sisi a wokɔ draw a it's just imagination it will not help the child so as a chairperson na mbɛpɛ sɛ mesrɛ nana a wɔte nan akonnwa so former eh, MP current MP MC eh, businessmen and women market women farmers Nkorɔnsani biara a wɔnte yɛn nka nnɛ anapa awia yi, yɛn ani abrɛ paa sɛ wɔn bɛboa a, ɔhɔ koraa mpo bɛtumi ayɛ center like we have science resource center. Sɛ yɛ equipe ICT center no yie a, Schools a a na metumi hu sɛ we have clusters of school schools ahead of us. Wɔn bɛtumi aba abɛgye adesua no bi. Nti ɛwɔ modern ɛda. Nti yɛn ani abrɛ paa. Nti sɛ obi bɛyɛ yɛ adom. Nnora obi bɛkyɛɛ cement. Okay. Ɛɛ nti hundred bags. Nti yɛkasa yi yɛsan yɛ hundred bags, 200 bags, iron seat, sand, gravel, dadoa, kɛnsi, bibia. You are welcome. Because yɛn ani abrɛ paa. Yɛpɛ sɛ final, the grand finality no na yɛtumi anidasoɔ yi yɛtumi ayɛ bi aboa yɛn nkwadaa no because yɛnim sɛ ɛnkyɛ biara ɛyɛ yɛbɛgo nti yɛbɛgo no nkwadaa no na bɛyɛ dɛn abɛ take over nti nkorɔnsaman mo mboa yɛ a ɛbɛboa sukuu no na ɛboa nkorɔnsaman ankasa. Okay. Meda wo ase. Nso meda ase. Ɔsɔfo SMS eh, SMC chairman. Wo soso eh, menim sɛ wodeɛ sukuu deɛ da wakoma so paa. Ano a ne bɔɔla yi di mu akotene yie paa. Eh, wo so kakra bɛn na wowɔ de ma Nkoransaman berɛ a mobɛdi mu 50 years yi? Uh, me nua Kwame meda ase. Mm. Nyame nhyira bebree. Uh, sɛnea na me head ne me yɛ planning uh, chairperson ɛtumi abɔ so no wa sɛnea waka ne dada no sukuu yi deɛ wotumi hu sɛ ɛyɛ adeɛ a Nyame ayɛ yɛn adom na ɔde ato yɛn akoma so na yɛredi mu akotene. Nti yɛhwehwɛɛ yɛn nkrataa mu a yɛhuu sɛ biribi sei ne nea ɛrekɔ so no ɛnyɛ nika, ɛnyɛ fɛ no, na ɛwɔ sɛ yɛka yɛn adwene bom na yɛtumi tu saa anammɔn yi na ɛmfa animuonyamhyɛ mmrɛ Nkoranzaman ankasa because nkwadaa a wɔwɔ Ɛha nyinaa wɔyɛ Nkoranzafoɔ. Kakra bi na wɔyɛ ahɔhoɔ a yɛwɔ mu a yɛn nso yɛn mma wɔ ɛka ho bie. Nti me fa deɛ mu a mɛpɛ sɛ mesrɛ ne sɛ sɛnea na yɛn madam, Madam Mary, Sɔfo Maame Mary aka no, we are inviting all the stakeholders, everybody sɛ mommra na mommɛsɔ yɛn mu, mommɛyɛ yɛn mmoa. Please sɛ motumi yɛtumi yɛ na sɛ ɛkɔ anim a, enumnyam no, one day one day, head yɛbɛ transfer no afiri ha, madam obɛfiri ha, eh, PTA chair ɔno so ne term of office bɛso, me so me term of office bɛso, madam term of office bɛso, old student ɔno so ebi a ɔbɛtu kwan anaasɛ ɔbɛgo ɔbɛkɔ n'akyi. Ɛba saa no a, na nkɔlaa no a Yɛantumi anyɛ biribi papa ansi hɔ amma Nkoranzaman no, na yɛadi Nkoranzaman ne nkwadaa nyinaa hwammɔ. Enti yɛn nsa da yɛn nsa yam sɛ baabi a afidie yi reduru biara ne wɔn a wɔte yɛn nka biara no, yɛbɛsrɛ wɔn, yɛn nsa da yɛn nsa yam sɛ wɔmmɛboa. Sɛdeɛ wɔboaa yɛn a yɛtumi tuu saa bɔla no firii hɔ no a ɛma ɛhɔ ayɛ kama no, wei nso wɔmmɛboa. Na yɛnim sɛ ɛɛ nkurasafoɔ deɛ wɔn deɛ ɔseɛ yɛ ɔyɔ. Wɔn wɔn ka a wɔn yɛ a wɔn yɛ. Nti yɛgye wɔn di. Yɛde yɛde yɛn werɛ nso ahyɛ wɔn mu sɛ wɔn bɛba abɛboa yɛn on a D-day na adwuma no ayɛ krabɛhwɛ na ayɛ anumnyamhyɛ ama Nkoranzaman ne ɛɛ atikyafoɔ ne akyerɛkyerɛfoɔ ne yɛn nyinaa. Amen. Yo, meda ase. Yeah. Nti ayi PTA PA PA chairman. PTA PTA. Sɛ sɛ ɔmo sɛ ɔmo ayi ɔmo. PTA PTA. PTA. Na there was this uh, challenge sɛ. Yɛn nyinaa yɛ tie so association na PTA but yɛakɔ inauguration ama yɛ national secretary aba abɛka sɛ it is no more PA but PTA. Because oyi akyerɛkyerɛfoɔ firi mu a ɛnyɛ yie. Ɔsɔfo ma yɛn tie wo so kakra yi. Yoo, asomafoɔ Kwame. Yɛsoma ama nkorasaman. Yɛda wo ase ɛne atiefoɔ nyinaa so yɛda mo ase. Ɛyɛ nokorɛ sɛnea adikanfoɔ no bobɔɔ so no, ɛyɛ ase fam. Yɛkɔ Nana Kwame Bafo nan ase wɔ ahemfie. Ɔsɛ ɛyɛ ase fam. Sɛ ɔtwam na ɔto n'ani na ɔhwɛ kyɛnse no so ɛwɔ kuro no Mɛfa no sɛ traffic light a car bi agyina, mpanyimfoɔ bi aduru hɔ na ɔgyina a, na watu n'ani ase sukuu na ɛwɔ hɔ. Na ayɛ te sɛ nkuraseɛ sukuu bi. Ɔsɛ na ɛyɛ ɛyɛ n'akoma ya, nanso no afe na ɔbɛde adeɛ a ɔyɛ ne ntutuyɛ. Nti yɛpia kɔto mu saa no, na ɛyɛ papa no dɛ boro so sɛ. Yɛanya anisoadehunu yi. Nti saa anisoadehunu yi no agyina Nana Kwame Bafo agye, ɛɛ Nana Kwame Bafo a ɔtɔ so nan, ne nan so pɛɛ. Ewie a, na biribi adi mu a, mene sɛ, Agya Kurowura, ɛɛ yɛde ne din bɛto so ama no ayɛ dɛ bɛn? Ahyɛ no animuonyam. Nti baabi a Nana Kwame wɔ no, yɛkyia no nnɛ anɔpa yi. Ɛmu sɛ wɔabobɔ nneɛma bebree so. Mu sɛ nnɛ, nea yɛahunu sɛ ɔman panyin yi ne NGOs binom advocate for sanitary pad ma yɛn mma mmaa no wɔ sukuu mu. Nti yɛdwendwen wei no nyinaa ho awie no anaasɛ yɛde sanitary pad ma nkwadaa no a, hefa na wɔbɛtena akyengye asesa wɔn ho. Mhm. Nti yɛ plane eh, dan no a yɛ renovate anaa yɛpɛ sɛ yɛkora no yie no, yɛde ɛno nso abɛhyɛ mu sɛ changing room. Oh, okay. Na yɛn nua mmaa no so eh, sɛ bosome so na wɔn kɔ fikyiri a, wɔatumi adi mmirika wura hɔ na wɔn asesa wɔn ho na wɔn asan abɛtena ase kama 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 ma adesua ne adekyerɛ no atumi ayɛ dɛ bɛn akɔ so. Eh, ɛyɛ dwumadie no a ɛso na ano yɛkɔ education office na wɔn bisa sɛ adɛn na yɛde nneɛma bebree sei na yɛmfa baako bi ɛmfa nyɛ botaeɛ ɛ sɛ o yɛnim sɛ old sec nimdefo a watete wɔn no sɛ nipa baako pɛ koraa sɛ ɔsesa saa sukuu yi a ɛnyɛ adeɛ ɛbɛyɛ den ɛbɛboro so koraa ma na aboro yɛn nte aseɛ so nti ɔmo amo nsoro nneɛma wei nyinaa no yɛbɛtumi achieve wɔ saa program dwumadie yi mu 50 years yi mu ama aboro nipa nyinaa de bɛn adwene so. Nti me nua Kwame wobisa a, ɛyɛ adeɛ a ɛhia yɛ a me so madi adeɛ na mehwɛ anisoadehunu a me nuanom afiri ase anamɔ a wɔtu na baabi a wɔapem aduru nso wɔantumi awie na ɛsɛ sɛ yɛba na ade adeɛ ama nkwadaa no. Nka ɛnyɛ bad koraa. Nti ɛnyɛ bad. Ɛkwan ho so pɛɛ. Ɛkwan ho pɛɛ. Nti yɛ yɛgu so though sɛ yɛyɛ renovating no but Me ara me gyidi wɔ me huhu meyɛ sɔfo yi me gyidi wɔ me huhu sɛ ɛnyɛ renovating na yɛyɛ yeah that is the first anisoadehunu a yɛwɔ but menim sɛ yɛwie program wei a obi ani hɔ a wɔka sɛ yɛnkɔyɛ renovating dadada yɛn mpa so na sika bɛba nti sika bɛba nti yɛn nuanom a wɔte yɛn ka nɔpɛ no wɔn bu wɔn all students they are agitating sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn ba menim sɛ ɛbɛdu yɛ ɔda no bebree bɛba grounds fi sɛ Ɛnkyɛe koraa bi de cement hundred bags brɛe. Obinom nso pere sɛ anka wɔde iron rods bɛba yɛ sei na wɔn twɛn kakra. Nyɛ sɛ baabi a yɛde adeɛ no bɛgu sesei no. Wohyɛ nkɔm a na waboa ho sɛ adeɛ no wobɛgye. Nti yɛsrɛ sɛ dwumadie no ɛnyɛ dwumadie a ɛyɛ dwumadie ketewa. Yɛn nyinaa yɛmfiri akyirikyiri nyɛ bɛnkyɛ especially awofoɔ no a wɔn mma wɔ sukuu mu mprempren no dodoɔ no ara nhyɛ da nkeka wɔn ho. Nti yɛpɛ sɛ yɛhu wɔn wɔ dwumadie no ase saa dapɔn no, Friday no, na ɛnhyɛ dwumadie no dɛbɛn? Animuonyam. Obi te sɛ yɛn nua chairman a ɔreba yi, ɛɛ, ɛɛ, yɛn nua Agyei. Nick Dansoa. Sɛ wɔn tie sumpa deɛ a, wɔn bɔ mmɔden sɛ Friday no, obiara bɛgyae n'adwuma. Yɛnim sɛ nsuo atɔ, yɛyɛ akuafoɔ wɔ Nkoranza, but mo nso wogyae deɛ woyɛ no a, Wonya adagye. Wowɔ adagye. Ɔmo mbra bɛtaa yɛkyi. Just dako. Me dwuma a medi yi, yɛgyae na SMC, yɛtu anamo kɔ basaa. Adɛn ntia? Yɛpɛ sɛ Nkoranzaman mfa ne ntoma pae dɛ bɛn? Efrɛ nti. Nti me nua, ma me di nsi ha na me nua no nso ntoa so. Okay. Awɔ ama yɛntie wei. Na wo deɛ woayɛ tikyani wɔ hɔ deɛ, menim sɛ haw no wonim bebree. Nti fa bi ka ho. Yoo papa. Meda wo ase paa. Yɛn mpanyimfoɔ yi aka bebree wa wonim sɛ ɔkyerɛkyerɛni deɛ haw ne deɛ dan ma sɛdeɛ bere bi kakra atwa mu metu anammɔn baa ha sɛ ka ɛbɛyɛ a momma me bere kakra na yɛne awofoɔ ne timamufoɔ no nkasa. Sɛdeɛ yɛn mpanyimfoɔ no adi kan aka no, ɛyɛ haw bebree. Mpanyin sɛ bɔɔdeɛ, ɔse Ɔmpɛ sɛ ne ne din bɛyera nti na yɛ a ɔsi n'anan mu. Na se ne sɛn sɛ wohu sɛ yɛdua bɔɔdeɛ a ebi fifiri wɔ nkyɛn. Yɛbɛsrɛ bebree sɛ yɛhwɛ yɛ papa PTA chairman ɔyɛ hɔhoɔ, yɛ maame Mary ɔyɛ hɔhoɔ, papa SMC ɔyɛ hɔhoɔ, sister Doris a ɔyɛ old student, wɔn nyinaa yɛ ahɔhoɔ a Sɛbe wɔn firi akyirikyiri. Me ne head teacher, yɛ deɛ yɛnyɛ den a yɛfiri Nkoransa kuro mu a, ɛbɛyɛ me anigyie, ahosɛpɛ ne ahoahoa bebree sɛ nna no mete yɛ papa Danso Abeam din wɔ Otumfoɔ Ɔte Kɔkɔɔ so Nanan din mu sɛ. ɔbɔ n'aba so no, yɛbɛsrɛ sɛ saa abasobɔdeɛ no, ɔmma Nkoransaman so yɛmfa mma no. Na sukuu no baabi a ɛsi no, yɛ a na ɛha me pa ara sɛ mmɔfra no mpɛn pii bɛba a, wohwɛ dan no tebea na awia rebɔ a, na wɔadwane kɔ. Bɛdwane saa, papa, ɛnnuru awia a wobɛkɔ akɔkyerɛ adeɛ no, Sɛ anɔpa nkwadaa 50 na ɛwɔ hɔ a, wobɛkɔ na wobɛkɔ akɔto bɛyɛ 20. Sane sɛ hyew no a ɛba no so, ɛno nti wɔbɛdwane. Yɛbɛsrɛ sɛ yɛn nananom bɛka yɛn ho na dwumadi a yɛredi yi, yɛbɛyɛ ama no ahyɛ nananom animuonyam ne kuro no mpanyimfoɔ animuonyam, ne mpanyimfoɔ a sɛbe wɔnyɛ ahɔhoɔ nanso wɔanya anisoadehu sɛ wɔbɛboa kuro no. Ne titiriw awofoɔ no nso, yɛbɛsrɛ bɛ, yɛ a na kɔm nya nkwadaa no paa, nnɛ yɛ opportunity a mede bɛka saa asɛm no, yɛbɛsrɛ sɛ bɛba a bɛmmoa mmɔfra no akwan nyinaa mu, na mediafoɔ, yɛ a mpɛn pii yɛbɛsrɛ mo, yɛba a sika no yɛ a montete yɛ so kakra, yɛyɛ school nti sɛ yɛba na sɛ mogye yɛ yɛkɔ ha yɛ ɛbɛyɛ haw, ɛno nti yɛbɛsrɛ mo Sɛ moda wo bɔn nyinaa mu no, mobɛma no ayɛ akɛseɛ akɛseɛ. Megye di sɛ yɛn papa Emmanuel Kwadwo Agyekum, ɔyɛ obi a Nkoransafoɔ yɛabɔ ne sompa hene, na yɛn maame Lordina Mahama nso yɛafrɛ no sompa hemaa. Yɛbɛsrɛ, Lordina Foundation, yɛate nneɛma akɛseɛ a bɛyɛ paa, nso sɛbesɛbe, mesrɛ meka kakra, Me ba me nkoransa mma no mu a menhyɛ da menhunu no saa wɔ me sukuu mu. Mɛsrɛ me papa sɛ wɔte me nka a mefa saa akwanya yi so bɛmmɛboa Nkoransa MAA JHS a bɛfrɛ no Old Jusec tete no. Yɛnim yɛ papanom akɛsefoɔ akɛsefoɔ a bɛyɛ old students a bɛfiri sukuu yi mu nanso sɛbio Sɛbe, Kwame, wei deɛ mekura wo kotodwam. Yɛkɔ mpanyimfoɔ no bebree anan so sɛ bɛma yɛnte bɛnka kɛkɛ koraa na ayɛ dene. Yɛbɛsrɛ bɛ, mpanyin sɛ kuntu hwane a ne nkyi ara na ɔkɔ, ne saa nti no, bɛmma yɛnte bɛnka. Asikafoɔ wɔ mu paa. Mehwɛ me fie kwan so, papa kɛseɛ yi a ɔwɔ hɔ a ne maame ɔbɛsii dan fɛfɛ si asieeɛ yi, Eh Adusei, yɛ papa Adusei nom nyinaa yɛ old students ɛwɔ ha a yɛate bɛnka nanso yɛnnya access to them ɛyɛ me ya papa. Monim Nkoransa mmɔfra a yɛfiri aseɛ sɛ yɛbɛkɔ sukuu yɛde aniɛdene na yɛkɔ yɛsrɛ mpaninfoɔ no bɛmmra mu na bɛmmɛsɔ yɛn mu, na ɛbɛyɛ yɛn ahohoahoa ne anigyeɛ, na Awurade nso bɛhyira wɔn. Meda ase. Me nso meda ase. Eh, old student. Wo se 19 nti sɛn? 1991. Oh, okay. Eh, mo moaboa mo ho deɛ? Mepakyɛ ae, yɛaboa yɛn ho paa. 90.7 FM. Mepakyɛ ae, yɛba, yɛba kɛse kɛse paa. Wow. Ae, because um, memfa ne sɛ na meyɛ eh, 91 SSP. Oh, okay. Wow. Nti there was eh, ending of last year no. Na yɛwɔ group. Aha. Platform no so na yɛyɛ yɛ adwene sɛ yɛba abɛhwɛ school no how a te na nka yɛayɛ biribi afa ho. Ɛna headmaster no nso kaa sɛ yɛwɔ 50 eh, 50th anniversary a yɛbɛ celebrate. Nti yɛbɛyɛ anka Yɛntwɛn, yɛntwɛn na anka yɛayɛ biribiara baako. Nti na yɛ fight date no. Nti afei na aduru so. Nti me yɛ challenge all students no nyinaa sɛ firi Monday kɔsi Friday deɛ yɛpɛ sɛ yɛhu obiara especially home coming no Thursday no yɛpɛ sɛ yɛhu obiara na yɛne yɛn mma no mbɔ nkɔmmɔ na ɛnyɛ fɛ na ɛnyɛ dɛdɛ yɛntumi yɛntumi ntu wɔn fo na wɔn nso wɔn daakye nyɛ yie because menim sɛ yɛ a yɛfiri hɔ no atitirifoɔ wɔ mu paa a baako koraa sɛ ɔsi a ɔbɛsi aborɔsan koraa awie nti me challenge wɔn wɔn nyinaa wɔn mpie na yɛnyɛ ma no nyɛ fɛ. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase. Alright, nti ma mmra head hɔ na am sɛ yɛ brɛ no ɛyɛ aso ano no. Nti eh, si program activities no so bi ma me. Monday eh, ɛkɔpem Friday no. Ah, okay, I'm sɛ planning committee chairperson sɛ ɔpɛ sɛ ɔka biribi kakra ansa. Eh, mepɛ sɛ mede kakra ade ka PTA chairman deɛ no ho. Wohwɛ baabi a yɛ school yi wɔ yi a, I don't know whether because he is a sɔfo and I'm also Asafo Maame. Because I'm seeing it that the story building so that uh, down one no, we can use it as conference hall. Yeah. If you are able to do it, it can also even be another way of income generation to the school and to the, the town. So ehun sɛ naano yɛpɛ sɛ yɛyɛ carols night na biribiara nni hɔ. Yɛkɔ akɔduru RC no na wɔn nso yɛ wɔn deɛ. Nti baabi a yɛbɛtena hɔ koraa mpo nni hɔ. Nti saa conference hall no wɔ hɔ a, activities a yɛbɛtumi ayɛ. Man no koraa mpo, ayie man no koraa mpo bɛtumi ade yɛ activities. Nti sɛ na old student kaeɛ no, menim sɛ wɔn woso wɔn ho a, story building no deɛ, yɛbɛtumi ayɛ ama no ayɛ kama. Meda ase. Okay, so head, my dear. Meda ase, me nua. Monday to Friday program no ayɛ yɛ. Okay, meda ase. Ɛsɛ ɛda dwoada a ɛyɛ 26 May. Ɛkɔ float. Ɛte asi Nkoransa mmɔnten so. Ada yɛn ho adi ɛde akyerɛ sɛ dwumadie no aduru hɔ. Nti mpanimfoɔ ɛmɛboa yɛn. Na memfa direction no nka ho. Ɛno no yɛ. Okay. Tuesday, Wednesday. Yɛde yɛ general cleaning. School yɛsiesie hɔ na ɛnyɛ ɛhɔ nko a, yɛsan bɛ yɛbɛkɔ mmɔnten so. Medi kan ka assembly na education office but yɛwɔ other areas a yɛbɛkɔ na yɛasan akɔ siesie ne nyinaa yɛboa ma ahomedie atumi akɔ so. Na ɛda Yawada. Ɛna yɛ homecoming no. Ɛna yɛ homecoming no 29 May. Homecoming. Sɛ maame sɛ ɔchallenge old students no. Mi na mɛsrɛ mi nfa konya wei so. Homecoming no deɛ ɛsɛ ehu old students. Yes. Wɔn bɛba abɛbɔ bɔɔl ne nneɛma nneɛma na ayɛ fɛ because obi wɔ koro hu obi akyɛ. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Because mo ba bɛ take saa homecoming no live. Ah yɛbɛfa no live. Na interview ahodoɔ ɛbɛkɔ so. Yes. Nti mo boa mo ho. Adeɛ na yɛ ɛnyɛ agorɔ deɛ na yɛ di o. Yɛbɛba paa. But nokwasɛm sɛ Monday no bi mo astate ba. Oh okay. Ɛ prepare for Thursday no. Wow. But we still want them to come. Yeah. Saa homecoming no a yɛ invite old students ɛne atitiri so a wɔn mmra no. Ɛyɛ mi sɛ kwadubo bi akɔ so. Ɛfa old students no. Okay. Nokwasɛm no sɛ efiri 75 ebesi 2005 50 nti ebetumi anya about 50 year groups. A planning committee no yɛ try yɛ possible best to reach all of them but nyɛ obiara na. Sa nyɛ all the year groups no ɛna yɛatumi arekyi wɔ mu nti yɛsi wei so na wei adarɛte yɛn yɛsi wei so na wei adarɛte yɛn ɛyɛ pem ɛde kɔ yɛ anim yɛ maame Doris as an old student of 1991 ɔmo year group no nso awura mu ara search for 2 year groups ama yɛasɛve wɔn invitation through them nti obi year group bi wɔ hɔ a Yɛntumi nyaa wɔn mu but wɔn wɔ around. Wɔn ate yɛn nka. Yɛsrɛ wɔn sɛ dwumadie no so na anamontuo a ɛwɔ mu so dɔɔso. Nti nyɛ boapayɔ sɛ ebia yɛntumi ne wɔn anhyia but yɛn nyinaa asɛmpa trɛ yɛ we are spreading the gospel sɛ this is the pending or the upcoming program a ɛwɔ ma school no. Nti yɛsrɛ Sɛ wɔte yɛn nka wɔ mframa mu a, wɔmfa sɛ bio mfomsoɔ na yɛayɛ sɛ yɛntumi anhu wɔn a, wɔmfa nkyɛ yɛn na yɛn nyinaa yɛmfa akoma ne adwempa yɛnhyia na sukuu no a ɛtete no ama no adu baabi a wadu no yɛmmoa na yɛnsiesie sukuu no. Ɛno yɛ homecoming Thursday, obiara ntwe ne ti na ɔmmra. Na afei ɛda fiada 30th no, D-day na D-day na D-day na obi kura wɔ hɔ a Nana Kwamboafo the fourth ɔnhu ne da ɔmmra bɛhwɛ me ɛna ɛba Nana yɛ asapɔn ma ɔtɔ so mmiɛnsa obi obi ate ne din so Nana ne nana ɔmo nyinaa ɛba ɔmmra na yɛn nyinaa yɛnhyia na kakra kakra ɛsɛ ketewa bi nsa nkeka mmom na botaeɛ a ɛsi yɛn ani so no ntumi mfa nsiesie ne nyinaa ne sɛ Yɛboa ma nwoma sua afa ne ntoma pa afira wɔ Nkoransaman mu. Ne titiriw yɛ Nkoransan MAA JHS. Ɛde ahyɛ Nana Abafo ne nananom atena akonnwa animuonyam wɔ kuro no mu. Okay, mate. Nti yɛkɔ o. Na yɛwɔ anniversary cloth wɔ hɔ. Ayɛ ready. Oh, okay. Nti T-shirt nso ayɛ ready. Nti obi a ohia biribiara, yɛn mmɔfra no nko, all students Obi a ohia biribiara pɛ sɛ D-day no ɔhyɛ either the t-shirt or the cloth no ɔde ba oh, program no so no ayɛ ready ɛwɔ school premises. Oh, ne boɔ nso wɔ fam. Ne boɔ nso wɔ fam paa ɔba nsa bɛka bi. Mate ɛɛ ɛɛ ɔsɔfo okay. Ɛɛ ɛfa nea me nua PTA chair ɛne me ɛɛ planning chairperson ɛka fa sɛ aborosan no. Ma menka asɛm bi kakra. Me me since a me ne school yi me me so mu as PTA vice chair for two terms and PTA chair for one term a ma bɛyɛ SMC yi. Education office yɛsɔre na sɛ ɔmo pɛ program anaasɛ conference ayɛ a ɔmo kɔ han nsɔredan. Sɛ Nyame tumi yɛ adom na yɛtumi yɛtumi si saa conference hall yi a, yɛnkɔ education municipal education ɛnkɔ han different places sɛ ɔmo yɛ conference anaasɛ workshop ɛhɛ yi a. Nti mo bɛsi. Sika no. Yɛbɛsi yɛbɛsi yɛde Nyame mo abɛyɛ saa. Ketewa bi. One minute pɛ yɛ time na so. Yo papa, yɛbɛda mo ase paa Sompa wɔ akwanya soronko a anɔpa yi mode adom yɛn sɛ Old Jusec yɛmmra na yɛne mpanyimfoɔ mmɛkasa ɛne temamufoɔ ne old students no nyinaa. Yɛbɛsrɛ sɛ nananom nyinaa de wɔn animonyam bɛba abɛta yɛ akyire na baaba abɛhwɛ na dwumadie no nyinaa ayɛ kamakama na yɛayɛ ahyɛ Nana Sapɔm a ɔtɔ so mmiɛnsa ne yɛn papa, yɛn nana Nana Kwame Bafo a ɔtɔ so nnan animuonyam ama Nkoransaman afa ne ntoma pa afira. Na aberewa nana yɛn nso yɛakɔ so akyerɛkyerɛ amammerɛ ne amanneɛ a mmɔfra no nso bɛsua. Yɛda mo ase pia o. Yo, mefa kwanya so. Yeah, mefa kwanya so akyia Municipal Education Director, Mrs. Teresa Kpebu. Eh, sɛ ɔma yɛ akwanya na ɔtaa yɛ akyi gyina yɛ pa sɛ dwumadi a yɛkura mu no yɛntumi nyɛ. Na yɛ so yɛhyɛ no bɔ sɛ ɛbɛyɛ ahyɛ no animuonyam ansa na wafiri Nkoransa asa atoa n'adwumadie so. Na yɛkyia mpanyinfoɔ a wɔtie yɛn anɔpa nyinaa sɛ yɛbɔ wɔn pono, wɔn mbue ma yɛ na dwumadie no ntumi nyɛ krabɛhwɛ. Yɛda wɔn nyinaa ase. Yɛso yɛda mo ase. Yɛbɛda mo ase ɛwɔ dwumadie yi mu. Nti wo deɛ last one, one minute. Meda ase. Te sɛ na mefiri akɔ education officer. Ma me bɛbɔ me nti. Wɔn bɛhye wɔ hɔ koraa. Nti mefa kɔ yɛn so nkyia me director, Municipal Director of Education, Nkoranza South Directorate, Mama Teresa Pebu. Kɔ dwumadi a yɛredi nyinaa no, ɛna esi ne nan so. Nti yɛ director yɛkyia no, ɔne ne management team no nyinaa. Yɛda mo nso ase abusuafoɔ. Nti wei yɛ Nkoranza MA Junior High School at 50 ho nkɔmmɔ na yɛba bɛdiiɛ no. Yɛda mo ase papapapapa sɛ mo nso mo baeɛ. Saa berɛ deɛ ɛnkyɛ biara na yɛ sɛ yɛn nso yɛde si na mmom yɛntie wei na afei yɛntɔn adeɛ kakra na yɛnkɔ. Nkoranza MAA Junior High School, Old Jusec anya 50 years. Hooray! Celebrating 50 years of excellence in education. Nkoranza MAA Junior High School, Old Jusec, efiri tete atete abrempɔn ne adehyeɛ 50 years ni, ɛnyɛ easy. Wei nti, Monday 26 May 2025, yɛrekɔ floating, yɛde dede bɛfa NKZ Street no so baabiara. Tuesday 27 May 2025, mobɛte yɛn ka ɛwɔ radio station biara so. Wednesday 28 May 2025, yɛyɛ general cleaning, na nadeɛ kye Thursday 29 May 2025 na ɛyɛ homecoming ne internal games. Friday 30th May 2025, yɛrebɔ dwa afrɛ dɔm, ɛyɛ Grand Durbar ɛwɔ Old Jusec hɔ a. Yɛne suadehunu ne sɛ yɛbɛsiesie sukuu adan a asɛe no na yɛasi seven seater toilet ne changing room. Yɛwie a na yɛayɛ computer lab no nso so yie ama yɛn mma yi. Wei nti, Nkoransaman Wura, Nana Kwame Bafo a ɔtɔ so nan ne Nana Sapɔma a ɔtɔ so mmienu, Nkoransa Hemaa de wɔn sunsum taa akyire. Dɔkta Nick Danso Adjei yɛ chairman, Mister James Kwaku Boateng yɛ main speaker. Guest speakers, Honourable Emmanuel Kwadwo Agyekum, MP, Nkoransa South, Honourable Godfred Dapaah, MCE, Nkoransa South, Honourable Charles Konadu Yiadom, former MP, Nkoransa South, Honourable Kwame Ampofo Twumasi, former MP, Nkoransa South, Honourable Daniel Oredu, former MCE, Nkoransa South, Honourable Diana Atakisiwa, former MCE, Nkoransa South, ɛna Honourable Stella Amoatima, former MCE, Nkoransa South. Special guest, Nana Charles Ba, Sanahene, Nkoransa, Nana Dabrɛkyei Ɔkatakyie Maafo, Dɔmaa Korasohene, General Manager ɛwɔ Victory Presby Cooperative Credit Union, Nkoransa, ɛna Director ɛwɔ Kalakuta Foundation School Complex, Techiman, Mrs. Harriet Ɔpɔn Kyerɛmanten, ɛna Mr. Owusu Benjamin, Benok Phones, Nkoransa MAA Junior High School Headmaster, Staff, SMC Leaders, PTA Leaders, ɛne students no nyinaa ɛreto nsa afrɛ old students ɛne mo a Nyame ahyira mo sɛ mommɛboa na dwumadie yi ɛnyɛ krabɛhwɛ. Dwumadie yi nyinaa, Madam Theresa Kpegbu, Municipal Director of Education, Nkoransa South Directorate ɛna ɛsi ne nan so. Nkoransa MAA Junior High School, Old Jusec at 50, celebrating 50 years of excellence in education. Deɛ waguo no, ɛno ara na wotwa. Sompa, sompa, sompa. Okay, Sompa 90.7 so nie. Yɛnkɔ dwa so na deɛ ɛdi kan yɛ 21st Clinic, deɛ sciatica expert. Nti da bi a yɛka sɛ sciatica no wɔ bi a baabi baako pɛ, ɛno ara ne 21st Clinic. Ɛno akyire no sɛ stroke, pressure, diabetes ne nyinaa no ɔsa. Wowɔ Nkoransa ha a, wɔwɔ Children's Park nkyɛn hɔ a wɔne Presby Bank no na ɛdi animhwɛ. Frɛ 0540 311 311 na moadi nkɔmmɔ. Anɔpa yi wobɛdidi na wodidi a na yɛ Perfect Kitchen hɔ na aduane pa wɔ. Fie die pɛɛ, fie die pɛɛ, aduane no wɔyɛ si hɔ a fie die pɛɛ. Nti hyɛ no nso sɛ wobɛdidi a anɔpa na wɔntwe kɔpem anwummerɛ 11 wokɔ no akɔdidi. Y Junction no so pɛɛ, frɛ 025 6031 901, 025 6031 901 na moadi nkɔmmɔ. Dandy Natural Herbal Clinic, Dandyfoɔ ɛkɔfa nnuro bebree na aba. Nti ne yi sɛ wontumi ne di nansɛn woayɛ kɛse dodo no, nom nnuro no bi na ɛmmoa wo. Wo a wanya nnam nsayareɛ, wo so waduro ne Dandy nnuro no, Dandy Herbal Mixture, afei Dandy Antibacterial, ne nyinaa no wononom a ɛboa ma mogya no tumi di afurisan. Sɛ woanya stroke, wowɔ ɛyɛ wo prostate no wowɔ haw ɛwɔ ho, ne nyinaa no sɛ wobɛnonom Dandy nnuro no bi. Nkoransa ha wɔbɛ center no saa nso na mo a mowɔ Takyima no, wɔ Takyima Kɛntɛn Grace Hospital kwan no so hɔ a, frɛ 0241 085 731 na moadi nkɔmmɔ. Energy drinks ne deɛ ɛdɔɔso na mu Rush energy drink, ɛno na obiara nom. Adeɛ na wo so wonom ɛno bi, wokɔ dwa so a na wakae sɛ US foɔ na ɛde aba. Ɛyɛ energy drink a ɛyɛ papa. Rush, frɛ 0322 1908 77. Na mo a kooko so wɔ mo so no, mo aduro ɛyɛ 3A Co capsules. Kooko Master no, sɛ wo yam atim, afei wo sisi na ɛwɔ yɛ kooko no baabi a afifiri wo biara, wokɔ Dani Herbal bi wɔ hɔ, Misty Herbal ɛne baabi yɛtɔn aduro biara, frɛ 0546 107 107 na wodam. Afei Tabea nnuro no yɛ nnuro a ɛnɛ deɛ ɛno ara na obiara nom. Ne nyinaa no sɛ Tabea wanya nam nsaeɛ, afei wo soso a wo sisi yɛ wo ya, wo honam yɛ wo ya, wonya adwuma biara nso wosɔre a wabrɛ ase de abo no, hwehwɛ Tabea nnuro no bi. Mmarima no a moayɛ mmerɛ wɔ mpa mu no, takum no ɛbɛdi mo asɛm ama mo papapapapa. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛfrɛ 0243 686861 na wo soso wo nsa aka nnuro no bi. Kobi's Educational Complex, ɛfiri crèche kɔpem senior high. Kobi, fa wo ba no kɔ na ebia na wode wo ba no akɔ sukuu wɔ bi wɔ baabi amoa no. Kobi's ɛhɔ na ɛsɛ wode wo ba no kɔ, sane sɛ ɔmo tete nkwaraa no yie, kyerɛ no adeɛ yie. Teachers a ɔmo kyerɛ adeɛ wɔ hɔ yɛ pabene, nti wo ba no so bɛyɛ pabene daakye. Hyɛ no so sɛ sukuu wɔ Nkoransa New Magazine, Techiman Road hɔ na wobɛfrɛ a yɛ 02488 76028 na moadi nkɔmmɔ. Bɔgye Bɔ Ventures daa yɛka sɛ wopɛ baabi na wakɔ akɔyi sika, sɛ yɛ mobile money woyi anaa wosɛne bi no, ɛhɔ nko ara. Sɛ wowɔ account ɛwɔ Fidelity Bank, Ecobank, Access Bank, Car Bank, GT Bank, FBN Bank a, wokɔ na sɛ wokɔyi sika a, wɔyɛ agent ti wobɛyi nti sɛdeɛ wowɔ bank hɔ hɔ a, wo a wode bi kɔtoɔ, wo a afei na wopɛ sɛ wobie account ne nyinaa, monkɔ hɔ na ɛmmoa mo. Na afei wɔ se memfa nto anim sɛ yi Swish, G Money anaa Zpay, ɛno nso ɔyɛ agent nti wobɛtumi ayi sika. Na mo a motua school fees, wokɔ tertiary institution bi na wotua school fees a, wokɔ a wobɛtua ama wo. Wɔne NDC office di animhwɛ, frɛ 0248 089463 na kyɛ sɛ ɛno ano no wodam. Afei Yikyerɛ Herbal Center, Sɔfo Maame Esther nnuro ɛna wɔde aba dwa so. Nti wohwehwɛ Osmond Komisha a, ebi ɛwɔ hɔ. Ɛno no sɛ woanya white anaa wode po a, ɛboa yie papaapa. Osmond Pan Mixture, ɛno wontumi nidi wo body twetwɔn, wowɔ stroke, ɛno so wobɛgye bi a ɛbɛboa wo. Na afei typhoid anaa Ne nyinaa no wohwehwɛ eh, Yikyerɛ Herbal Center, Asɔfo Maame Esther nnuro bi a ɛbɛboa wo. Mo a mososo daeɛ basabasa, sikasɛm nkɔ yie, awaresɛm ayɛ basaa, ɛyɛ spiritual cream no, frɛ 0246 775319. Woba Sompa FM adwuma mu ha a, wo nsa bɛtumi so aka bi. Abusuafoɔ, aha na adeɛ kyeɛ bia dwumadie no yɛde si ɛnnɛ anɔpa yi. Nyankopɔn yɛ adom a, ɔkyena Yawada yɛbɛsan ahyia. Ma memfa happy birthday mma Ɔsɔfo Kusi Kwarteng wowɔ Techiman Tunsu ase happy birthday nkɔma wo. Yɛde asi Nyame yɛ adom a ɔkyena yɛbɛtoa so. Me din de Kwame Boateng Adwumawura. Yɛda mo nyinaa ase.